So for Kumasi ya Ashtown White House. Eya rosa mwa esi free hop by ne say branche bi onyam finhia adu num asem ato no de asem e da ato no ho. Enkwanhia bi asi Savannah mantam no mu nam so many padom na ato na mo nse do a opemfo bi nso eka ho bi. Sanso ne be call wasa che krom wa Memphis Central. Atwe mantam mu e de branche bi onu so onyam finhia adu nsia. Ne to manjeri no watwa ntohwe no. Kwakudo nsuro no so watwa dientia. Na krachi bi ententen fidie ne so TikTok ekuta camera ne o kan se wo ye post ni wo ye sra ni na wunim na ye soma se bra be che no obekun na ekwawi ase aye bibio ho ye be chire and there's something which is there. For yenia from the camp where ye beje prakin kase Otec 1029 na train se be kwata kwa po nam da de so de cross so na Zakio be frudua ye ni patenti bi ni page ani si so ye ni patenti ye perfect series ngoma no ata ye ka wo se po ankoda no pa wo mu tre BC no de wo mu de perfect e bo bra aboa wo mo murui ebon se bo mafuru so chiri chese atumi akoye di ama wonom jes na ka chatum na esere wan kosi jes ni awide aba yo English language ho enti se una montre so na tese ma bibi ka se tin akura na no wote brofo enye tin ba jo perfect hintasem no ye perfect series books na makura no te brofo kan ne twere no wa be wo mpa nti wo mo bisikwan ekosi jes free ne de esom wo mo history of Ghana so me abetwam eni abakosema run de bisikwan ko si basic 6 eden no so ye de aba RME Yesu kakra Muhammad kakra Namdia kakra ni aka yanchemu ti wo mo abo bisikwan ekosi jes free no mo so ede no ave computing no so KG1 ko si B6 eden so eho creative arts no so dia koten sa wo mo bisikwan ko si 6 science maths ho na won so won nursery preschool koda no nursery 1 ko si KG2 numeracy language and literacy creative arts finance computing coloring and writing JHS1 ko si free don so English language social studies science RME computing career technology yes that exam questions are rodon se moko setemina se metem ni nyina no perfect dey na po ankoda no yi pa Kumasi for ye ko aputu jai ben station no ave nkranso adanso ma first stop no mamu afana baby abebo right on baby abebo mu ase perfect ni amobi afem penifo 0243 299 938 and 0540 7554 65 anomne ne vital kabusia we no kala bi anim da ye di ho adanse a kire se bi ko ni paduan ma bebo apa ebo ankwada na momo we de ye fe eno da nchen ya bie wo madwene mu ma de wo su anyina so koso anomne we na wo yare kwa yare sabia dokota fo ma wonuro wi o ka kire se ya nonum bi ekoba se eboa emaduro no ye adwuma ntam enwanunu ahodo ewo mu no bebre calcium wom omega 3 6 and 9 protein kakra ni nyina enwanunu ahodo abo ni padua ni nyini ene ne nkankro vitamin kanu ne no o na ahodo soya milk drink wo ho vitamin choco vitamin banana strawberry ni nyina wa adwaman so caffeine bi animu nti abo ni padua ne pa efinhia duonu ne akire ana o masomo manmu ayente wo ho asem bi anti so ope anomne bi na de akanwano a enkoto de akire no besa akofa wo hawo e de abre wo ni padua eye vitamin no ena fa ho to so yo elson for 1 minute so asena wi ye gina ye nan kroma so bekin kanka sebo dia mo fetwi bo sako labo na pamfo wo na mansem na ekro gin de mu dedew ye bekin kan dia ma wo ne son of the line jataba what if you no akiri papilo bo na chidom a ensem ni nyina bu akwa mu Facebook nso de ene kwa de mo worun wa hwi agusu so de maame ata wo hwi nso gu atamu no asomfo mienu ekokọ ba kon tuntum ba kon asonaba ohene kwabena boatin medemenu abrewaba kofichumesi afri 7 chobuni Asem Beba Dabi. Sebena nya ba yanom nya ne ebo apakwa ya sebno na emumono ane de ne ho aba ene ne empenifo ya semufu afuru sa ye kroje edikadi tie enyi bre na Kumasi ya na ye difference empenise ye bodam ofie ne differenti ye ba Ashtown White House bi e wo hobsonfo abeto dwase abrante wonya mfirinhia na duonum 50-year-old man wo muse ye fra no Ibra Kofi na brako fi ebsofo wakohia ne kwanhia wo na we no nya kwanhia de to no papote de worum tumi nkire ne mu mebe kan san kwanhia sanse ihunu ya prekope na watoa ensie do na worum se na no ada wo mo ho a mute se pampa bi ehitame aye pampa bi agime aye honom ne ade ene wom de ho sa
wo mu baby potia pampan firi ba ade nso ofu bia nso wi anase hu se bia hoye mayanka ne bia nantwie bi wawie no wota baabi ne yehu no wo yin pampan sa wo hwen ya abusonfo wo mu chese na chese bra kofi dem a na ne pampan no firi ho a eba monten so enti ne pempam na yama no bofo solomoni mo ko ni mo woni eye asarbia ene ne behi Beyonce woni no a ne hwehwemu akɔhwɛ ye nima timfo a wɔn potam ho toto kese no mche san be nan kurani ene ye pe bra kofi akire kwan yes ene mo se kan dwam so bra kofi kura de sabre wo hwɛ no watu kwan wo pe kwantu edu watu kwan na emom ye hunu se sent bi nso firi etokrom ho ban ti bra ko pe ene wo mu kotia pono panya bra kofi de bo na sabi bru pampan yefiri mu ban na busofo ene wo mu owo eye potam wo ne akasa posifo nso abamu a wo mu ekire se ban hwemu ne nti manfo a wo mu potam asem Some de metifia me yitire wa antitambia me ofie ase me tifani sentibi wo na se bibi bon ba na me nimba bia efiri a eba enra na me tisa senti na me nimba bia efiri ba anopa me sorry no me so ya brosa na to aso 3 na bia eti no ti me meti last floor nti na chese esi o second floor bra kofi na minim ni age 50 plus ono mu de me sheda enhu sa de no ni hu ne ire ne babi ada according to home floor now otino akwa bibi se omokra no sorry a chia omo ne edin komo ne ade no na chese omo se omo hu na che na afi omo bibi a start e bon omo se be 4 days ni anani hu e nti me na namako police for the police for the CID man ti this is CID ba ansa inti body ni de da o inti me nkon enim hwe ahwe adehye sabre manfo a won mo ahyetan ho Asante no tan wasan ha ya yimfikire ha ya White House bi si ho na Solomon mu ne eye asarbia wo mu bobura mu ya ene ye chese nipa wanya mfinhye na dunu adunum 50 years bra kofi wa translate nti de manfo a wo mo empatam ho bi man bo ne kotiye no abusuafo ye to ansem no so na sebre ye kasa ikrache bi ene ententan fidie ne so nya asem ketwa Opoku Emmanuel ana wo frɛ no na Opoku Emmanuel afa kamera si wono ana ho so ne nsɛm a wo ka ne sɛ wo ya akon wonim na ye posi ni omanga na mu ana osrani na ye soma sɛ bra bɛchi akromfo na wuti anye ye ni ne bebompu ni mpu obekun no no bene a wabene no enti ye soma na wo ba na unso me uni tu aduro ni hwe a obebo otu akun agye won kwan fratase fo asase so a wakata nanim na wo be sansam no saa won tentan fidie ne so anya asam ketwa na ebra krache no na wo ka sansam no abusuafo moma yentie bi I'm paying for already cinema post video look at TikTok na me twa context ba na some kind of kwase kameka so abusuafo yegusu a ye pene no ebra na obontrene o kan sama hodo e de kire sirakudom no posi sa dom no se wa ye besuma se beche no na wanhunu ana wuti anyeye ene na bebe mpu ni mpu no obeje wonkwa afiri nsa saa na ni ho obeje wonkwa afiri nsa ya krachi enya kukoduro eto sankra yi o mayintie Sorry, police ni we soja ni smash kwachi obi kwachi an roba na uhyia me na onyi tuadu ni sika dura men try me ni sa mekum dunyakopon cause me power sekura me no ye bi ne kura o kama so ate yes sorry police ni we soja ni smash kwachi obi kwachi an roba na uhyia me na onyi tuadu ni sika dura men try me ni sa mekum dunyakopon cause me power sekura me no ye bi ne kura o kama so ate yes no Emmanuel Opoku ena obon trene oye posini uni aduro oye srani uni aduro na ye soma sa bechi na onu ugbo mpu ni mpu a obejo nkwa afiri nsa na oman Ghana posi sa dom ni asirakudom na omote sa nkomo yi ene wo ma anyom so tin asem hoyi asem mpeni po onipa na pene ho asem wo boss anwumi wie ye na ne otisi abontere so wono mo chenfo a wo hu wansane wo mo sakrachi yi saa enrada amansa central jakobu
ɛna wakɔkyere no na wɔkyere krakye no wɔno a wɔse asraafoɔ ne aposifoɔ ba ne so a wɔbɛgye wɔn nkwa de afiri ne nsa no afei deɛ wɔse wanka ne yie koraa wɔnim deɛ ne ɛba ne so ɛyɛ content na wɔyɛ o ɛnyɛ sɛ asɛm a no waka no ɔka sisi dua sɛ nka yɛ ade a wɔka ba bɛyɛ na no ɛna ayi ne ka afei deɛ ne nsa dansa yɛ ma kotodwe gu fam yɛ a wɔpa kyɛw na ɛno nso moma yɛntie no I'm paying for already. Cinema post video look at TikTok. Let me try context. And then you can access some kind of make. So, I'm a creative police in soldiers. I want to say the poster I post and my to wanted groups. So, me come for me ya nipa boni ni me ya was la mine. This mama from video my post me ya come for contact na me twa. Ba sana me kind man kan ye. Me 7.7 gun police and soldier. Cinema am macho. Me ya nipa boni ni contact na me twa. For Emmanuel Poku, and a ten and cafe, the Adana Chopa. Nanso Ghana Police Service ne se krache, wanya sem, enti mpempren kasaidie, owo kukumu obon hwehwemu aposi for kyerɛ sɛ enche kura. Wonom de ne bema mra na babi mra no esefata babi eda no mpanimfo ahwɛ na wo de ato. Eljonfo yento so na yenko wasa che kurum ewa Memphis Central District no atoye mantemu. Abrantie baako ni dini Peter Ochre. Wanya mfrinja na duonu ensia 26 year old. Ya gadamse dwuma bia no di dina no pa wenwumre. Na abrantie yi wo frinyina hini Yaw Asante mantemu na chekuru na wo se wo de okọ watete se namfo no bi wo ho. Eduobo pemhwan no akoka wo no ampa wo kroyi. Ya wo no akoto kese na asemu ato no. Asemu ato ni nie awurade a. Abrantie watwa kwakudo nsuru. Peja bijan no. Wode se kan bafo kɔhye no watwa se hyewa ɛna wotwa enye no nko an wotwa enu gya no wode ntɔhwe ne ka ho two parties ne bɔ kyerɛ Tom and Jerry no ɛno so kɔhye watwa abrante na wotwa we say it is your property o kyerɛ watwa sabra meka say Green Shield Hospital was a fibe kwai ɛde agye no to aya mpanifo wo mo hwɛ aposifo boa ma ya hwɛ no pa na nkyerɛmu de ntimi ntia bɔ wɛ ɔsa nie Nifi ewura ye friend say ya na fi e na wo chim say pitɔkyere ene na nsɛntam yi be bosumi be mienu ntam no firi nyahini ba ye so oba be adwuma bi e wo chekurum ho na wo ba ne yonkofo wo ho to abeka woro mo ho be bosumi mienu ntam ni na prako pefera so wo ho na wo bi di ka bawrom kɔhwɛ sɛ pitɔkyere Peter why Peter kura ne nim so obetwa na so Peter fo na mu twitwa so we Peter we di wo twa kwakudo nsuru na Peter why wo se kyerem ade e beboa mama ye ntem pese me ye ne papa kura wu ye nche just wo bona man ye se ene obi fumu ba ye beboa ye ne mirika so landlord no feru anu dwane eti prako pese Peter jirejira wa no bobra no dem ye call ne Peter wo da mojam tatata ne se ya ne ntofɛ wo twitwa Tom and Jerry ni nyina watwa yenti se ne landlord wo de nchiremu Bebe 3 months muni omukwa no maba mu ye galafo omukwa no maba ba no kwese because boy no ba hwa ba se bida na meboa na na ajo no mda ho sa be 12 mu ho yemi hwa ne se wo pia ma pro no si no abi no ba meso to be no kura dade bi how do they to share meso no they bu hu nyina ni timu nyina se se fe mu ya na de ko na enko yi na papa bi mitetem na papa bi so free no ho ba se ba pepata ba ba itu yes obi apuna na anka se de dade no ko bo no papa join to join ya na me se me here nsase na me dwane ye o se papa wuri ma me de wo na o piska so aba ya se onye sika ni bi enti me nkire na ase na me na mete ase nkire ba bi ya piska na me na me ba bi sika ba sa na me de ba ba bi sika ha na o ha se so de no ebobo me se o free ho no o dwane na ko ba bi o mo da no ti ho no kutwa no be ma no ya sabu abrante wode mo hase akoyo betima atena wiase ni papilo wa ka timi tena wiase ya TikTok betete sa na sefuyi na no so kure free hina beton ka se last 2 weeks ni betena he ya tachima ho ba bi awrowa ono so kotwa ne de ya wasamo se ho ai eno so so ene se yin so wa yodo pitɔkyere Asem Beba munya na ye ne Peter kofie ne nakasa ene ebisasa ne bia wa faduru sa akɔ no nsa no nim bro trama do wi num ni ade no ene makɔ yesa no sida bi o na yintie nansa ne papa wu agya da me ma me so ne fie kɔ anim ntie ne struggle say e be pibi ne ye akɔ yachi minim ne ba ya me se me pa na kyerɛ agya kyerɛ me no kra ma me de
me tibo ni ti muse ana me so ni ti muse se ya me hu ase afidi me no ke o kumi nko formula to tun ya ne ade enti me so o mo doso na me hu se papa no ni tubi wo ana me fa tuo na me san ne se papa no ko tuo wa ase ti wa betem ti bia na se me so ko tuo me nim to sika ne de edan na ye kwaje ye no sa sika ne gum sika na ye be for na wasa dan no dan no enye yanga se dan on se gala me se obi dan na ode amaye ahanti na ne ma kakra buo mo ne sa sika books bi ni ade na wo hwa asori machines bi ni ade nti me hu za na me se da bi me ntwen ma ebia eja mo sa ebia o musu be ba bitimi abe ye me bi ti me hu ade nti na wo se me timi ye me hu sa timi ye me hu sa ade nti a de we ana se me twa mo se me pins ba enye gidigidi akwa pa when mama akwa bi amenu no ankotwa ne ti said we see yes sound no a kwese kofi ade yam papa wo jame akwa no woni kwaku do suro twa o babadua no atwa papa ojo na no yi asamwadi afa die de oba bontin a obeka ne se amanfo sere nse ne huni ho eni nti no kodwae nti ese no ye nto prage ama no mfanya adwuma na ti prage nti no twa ne kwata na oba ma kura wantimi ahwe so ye mfa sika nkoto prage mo na bitima ahwe so adin so amanfo ni abri pe bia ka ho na de watwa papilo mani bra fi yenko ye ni me kwabena we ya re hosem kase pa na esi wo savannah mantam ne mu east gonja kropon mu Krobea wo frɛ no kinkelen eno eben makando na manebo ne kyerɛ mu sɛ enrada ɛna awrehosɛm kɛse isiye ka kɛse bi a de soa anwea yi bi na hyɛnso de ne GB 2359-20 wo kyerɛ sɛ wo firi ne kwam asɛm ho adansefo ɛkyerɛ mu sɛ wanhu de yɛ na ka yi firi ne kwam na baabi ɛkɔte faaye no enipa num a no wo gyina honom no pemfo baako ya wo san koda ne ba kwada keto ansa ana ka ne ko twifa wo so nti opemfo no nko anipa miensa ebi kura nso ano mu hyem ne yentafo wo ku mu nyina ama na koya awrehosem kese pa wo no na baako a wo no enya ne tididi mu no nso ama ne bo no kyerɛ sɛ baabi a wo dam prempren no wo mo de ne kopie mu osalaga aban ya sabia ne nso apomode adwumayefo na wo no sa brɛse da bi we de ya ho odin timi enti Tamale Teaching Hospital ɛne prempren kasai ono nso wa opre ne nkwa na opemfo no ni o hye ne yam ene de okura ne de wonom nyina ato na nanom nse do akoya awrehosem kese pa savannah mantam no emu eljonfo yento so na yenko aposifo akachi Ghana Police Service wonom ato yenkra de krata betu edi mu a eljonfo wonom kyerɛ sɛ wakiri nipa dubako ya wonom fa kwan bi so sɛ bia na o mo twa video bi e de mampani mpanimfo bi bonse na o mo video dida social media no so na so mo kan do bi ho asamade bi a yese feska bejiska bi na o dan no mo voice no na o mo ka kire se o mo ye no ma bi animation bi se mampani jonto ma na ma na se mpanimfo awuro bi e de nam so ma o mo ate wo mo a ne nam so ma chi nipa du ba ko se de mo ye ni ya dia we se hu a nipa nyira ntumi nyo ene mo anya kokuduro ena mo yo pa na police cyber vetting enforcement team no ena wo mtutu na mo kwan ye hwehwiaye se mo bongru kraman ene yehuru ye na framante mo madru ho ya na wo mo ache wo mo no mo kire se e de akura ntina kura na South Africa fu ikura no amo pe Nigeria fo de bia no mo bu omu we su Nigeria fo kan wo ya no alatafo ne so mo di mo akotene enya asem kitwa kura na ebusanfo ye ntie bia na odihye bi edi mo akotene nipa du ba kun ye wo nipa Jonathan wanya mfinhia no aduonu miensa Jamesi Bright Kofi wonu wanya mfinhia no Kofi kura de nkedi sof wanya mfinhia ba aduasennum Thomas Ayoyo wonu so wanya mfinhia Dunson 17 ka wo bi si po afi na ka wo tre Louis eye sagbewu wonu so wanya mfinhia Edu Ngotwe Raphael Ablodepe wonu so wanya mfinhia no aduasam Yedu Bishop pa Bishop Eziri Waroso mfinhia no 46 aduanan insia Wisdom James aduonu enum Ali Lucky aduonu miensa Edwin Edos aduonu mienu John Kofi Darlington 20 years we de enye Darlington papa ni bia Danu Peter so enye mfinhia no dunkron
na positive say wom do makache no nyoma wuro bia omsa kan ye laptops ahoro wo mo ho Samsung phones ahoro wo mo ho internet routers no ebi wo mo ho ana free sim cards nko register be 150 e don so e wo mo ho afri eye Nigeria for Mercedes Benz ba ko ye di Nigeria for registration number e no boso chese yade a wo mo awa ne ade normal bronzo kekankan wo mo mache wo mo na cyber vetting and enforcement team no ene de atudwa ene empelifo wo mo chese se ne normal ACT ni wonyankra no ene wo mo hwehwehwehwehwan ya sabra meka se mo wachi nipa no a wo mo ye hwemu nti hwemu ye no akire no ye bedu yankra ne yeso hunu ne edimu akotiri ebi ewie adehye ahana na brema kwama ye de ye dumienu kasebo no Yes, Asem Beba Dabi, Otec 1029Fm. French boys are considering on some for penny, one a pound for papilo, 80 more kutimbu, a chidomo sansona, a son of the lion, Jataban Sotin if you did not see, quite them more. One also Edodin to Facebook on a so. Every hour some phone be a nukoba con, tuntumba con. Asonaba or Hene Kwabana Boatin, Minimum. A berewaba Kofichumesi. Kofia Crono, Mamma with the Diamunchia. Quite them more. Mamemfa we mum wadaro manafi yenko na akure wanye bre no mfa kan nto so mfa bayen we happy birthday inkoma ye abena asida our lovely abena asida every year woko school Alberto Montessori school or class 3 if you wow lovely mom mama Martha every year wo Sofia new site was say happy birthday to Kojobo birthday no fatoso na ye wish you Abinasida every year. Belton Montessori School, Class 3. Happy birthday to you, Uncle Pony Wakumaswadi, my refuel, my man, Martha, a 3-year Sofia new site. Was a happy birthday to my lovely daughter, Uncle Pony from Fradum Quadum. Come number one from Fawumi, and Kobe man can be dear, Kotokosi, you are there. I would have dear Munchi, Uncle Mount, who did the Rosemont, Dakonwa. We know if you are Uncle Jamila, or say ne day, young Falconia is in country or so, do pa. Na afefo fra wo sha se ne day no de osrama wo yotumfo nyankopon shira ene na ho bambo nti happy birthday to you Rosemont Dakonwa de toso kwama wisdom boating wo Malaysia mami adwoa nyantatando Otec ifie he no dijuma o se ne day osire nyankopon shira na ho bambo ne nkwa husane se obi man so tena otumfo nyankopon mo ho ban na awoda awudi ne nei afefo fra wo sha se yi wo de akwa wiye pa Obefia no abano memem ni akukudrum to nyankopon onshira happy special birthday to wisdom boating ya kan de Asem Beba Dabi na ya Krobea Asante otwaso piafo apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixer, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 nomono, and 2 malaria and asakura. And yes, I diaco doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist and her bashop. FDA aje Jordan Cratuyatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kai kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear nim D4 and a trewa woman pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equally basic 6.
6 English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto be mane ba na so we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what boa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a here wo mo a atufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear drone di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for about more manufo. And kwada we nfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDAG edwede nkra so ya. Medofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wosa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya ubehunu wapomudin gina bre Oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec 1029Fm Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, ayeye ni na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amenipa no, eno na wede, ohweso, edidigi. Otec nyame ma onyuma no, enkoso. Openia wo pie adwuma no, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden wo mo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan Otec 1029 FM. The cancer in Nasian come. But woman in a hoban, the PDI, yeah, and what brought for in young class, papa, why you be, Otec, Mon Intre, let money in Tumpon. No Mutum Fabutre or dog, and some I know what can.
ɛyɛ futu sɛ ma yɛ no ne ya ne ya ne sɛ wo mu gu anim ase nyɛ saa na ɔmo teɛ ɔmo nka sɛ adwuma na ɔmo yɛ no ɛmmra wɔn wo mu obi anim ase ne mo yɛ kata yɛ na ya na ɔmo papa nka wɔn mo ho ɛfiri saa berɛ do ɔhwiri kɔpem berɛ a wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena aseɛ a sɛde bɛyɛ a ɔmbɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduro ɛmfa nyɛ kɔpem berɛ a waa wobɛpie wɔ ne mu nyam adom no nti amen ɛyɛ sɛ amanfo aka biaa ɔma futue usom sɛ ɛnyɛ adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a ɔne ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ Otec 1029 FM ɔntu tunaano ɔntu mate sɛ wɔ so wɔbɛtu ama wo boatwɔ wate okay bate ɛne yɛda ase wɔde anadwo bi me ne medala sɛ kɔ adwuma ɛti me mebaeɛ no na mete me pɛnku kakra asra ɛti me bia nku no so a donsɔ nko a na meyera donsɔ gu nku ni ɔnka no kora wate nyɛ na metɔɔ me nko a na mede sra ɔdonsɔ gu nku nim na deɛ nti na ɔdwonsɔ gu wo nkum na wo woyɛ dɛn na wohu sɛ dwonsɔ de wɔ nku nim na donsɔ akrante donsɔ gu nku ma nti wada wo ma wohia wo sɛ donsɔ ɛnti wohua na wohuyɛ Otec 1029 FM wasra wo yere dwonsɔ ɔsere yaw Bibi famanim. Otec 1029 FM. Ile. Jatabibo. Asem Beba Dabi. awia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wodin na awia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase enkamfo ene ntontom
ene yede ma udin kronkron no arofo ne ade hye awia yi yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye ahiehyia ebre na wiedu yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom ene ye fiada ene ye bosumi numui ne da etoson nwotwe emfimpinu ne aduonu nsia mu ene yeda so yi awia yi ebre na wiedu se yede Asem Beba Dabi dwumadie no eba besom ba bibiara awowa awutie ye ene awia yi o san so ehwe ye awia yi se wutie ana wo hwe ye mo ha mo akwa abada wase se won so wa ha na awia yi se wo baso a na se wo hwa wada meburu eya ahye eya reposti afe wadwenkyire bi a wo no o de betum ewo comment section ho amaye ye beje ye be kind of live ewo 102.9 FM so am obi biara enso ate won so wonka afe wo share na de comment ba na bi a wo di free a wo de ba no wada meburu eya afaka ho bi ma yensanka yenye na yenhunu se won so wo bia ye wi e na aka ye ho eya like na follow eno beboa da biara da ye behia wa afidie so se no ebebo wonka ye no ye nyina ye betumi anya akwanya na ye hia yama yenho ahane ache yenho ena wi aisha ni nsuo se yenuanum bi love radio fo se wo ba Spain man mu a onomo abadem na wabie mu pa adwumadie ni twagu onomo afidie ne so ye wo GN radio ye wo Patmak radio ye wo Abawa radio Amansan FM ye wo Breni radio ene ye wo Sahara radio onomo nyina nso wo UK man mu onomo abadem wabiebiem ye adwumadie ni twagu ene Kings radio ene ni TV e wo Paris France abuchman mu Dache Hima radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America buchman mu ena wie wonu nyina nso abade mu abie mu a dwumadie ni twagu ena wie yi mosomfo Krobea nana Yaw Asante nie ena oji aman majimadwa ewo afidie yi so apese makana na majimadwa ewo afidie yi so ene Krobea jatanie menumi enu ahia na nhyiamui kai na hyenenso se ya adesua esan so ya adekere eyosom ye nyina na ye beka abom ne yasom ensemu aba yanim no ye nyina na ye behwe korakora ye betumi di ahye boto nimu ye beko boto no ano se be ya asem fufuro bia ema ene information centers amonso mu abiem enafie na mo fa ye ndwumadie nyina na Nyankopon hwamo na onyemo nsomo akese ene se wutie ye wo ka mu ufie wadwumam ba bibiara wo wa wutie ye no twedi ampo Nyankopon wo nhirawo wonya okese na wontutu ye nyina ya namo enso mfansiye ene ye hie wada meburu memwa ha na mechiawo na mebusa wo se ompo no emute se obade achia me akwaba ye ja akra ompom te se Nyankopon adom ho ye pa na so so adom menso me ho odin ye de Nyankopon ene ye fiada sa ene wiye ya senhia ene ye mochiri de ye ni ankasa ye nua ene ya de nyina ya sapon the legend over the weekend see ena ye de ne be kodada menem sa me ka so ma yo ye nye tiwa de ya ye manfinso de no osebu amamfi de ya ye ene ya ye tiwa de ene ye be ye osebu amamfi enti memene dai ye de ya onso be sabre ya make say ye yi body no de atofom ye yi na ukua da to se be ye be nane sabre de ti say body ne da fom ye ho brog no ye mananane enti abro so a no nsia modie ne ye de wakoduru ba bi a ye kwa akode dawo kyerema se sa ne nyom no ye me de ewradie na minti ase ebi nso a na wunim ni a oye enti meye kom eto de bi nso a wuntumi nje kom enti hono se na mintumi wati ase enti me de mensatia beto ma no
na maka se openenye hu yehuwe saa ne nwom na eme de pa ena ne nwom baako eto de bi anipa ye atwa wani kɔ hwɛ won taade dada na saa taade dada no ma menkam asɛm mfa nkyerɛ nipa wɔse akɔ ahiani wɔ bi ene tena ase ewo wiase abrabɔ akwantuo ni mu na kwa no na hia no ene okohia wo sikani bi ene wo sikani ne sɛ hwɛ krachi hiani wa mefa wadwuma na wo nso abɛyɛ adwuma wɔ badwuma ni mu onim sɛ na chi ni bi onim sɛ na nim ni bi wa wote sɛ me a meti hai tie dia me kan yo ɛtɔ de bi a yɛ atwa wani na kɔhwɛ won taade dada enti dia kwa hiani wa yɛyɛ papa no afa na adwuma enti waboaboa ne ho afiri ne fie a watimuo nano ano ɛne papa sikani ɛne nabusua fie ya ma ne dan ya kyerɛ no deɛ ɔbɛyɛ nyinaa akwai ɔkɔ adwuma ni mu no na ɔwɔ ahofama no ɔwɔ pepa no so ɔbɛyɛ adwuma no enti ɛne otumi kɔ hyɛ adwuma yi mu wɔbɔne tu wɔbɔne wadre enti adwuma wura ne bɛpɛɛ n'asɛm enti ɛne ɛte saa deɛ a so ohia wei adwuma wura de ama no ɛyɛ saa ma akrakye no yɛ promote no wɔ adwuma ni mu ɛma ne bɛduru mpɛmpɛnsuo bi a na kyɛ sɛ ɔno nso waba bɛnya bi ne nsɛm abɛwɔ bi bɔtɔ ne mu ayɛ du deɛ ɔpɛ no ɔtɔ deɛ ɔpɛ no ɔdie bra a ɔpɛ no ɔda atade a ɔpɛ no ɔhyɛ nanso bra na wɔni bie no entade a na wɔhyɛ na nkɛsɛ sɛ ɔto saa ntadeɛ ne nyinaa gu nanso deɛ ɔyɛ ne sɛ ɔboaboa saa ntadeɛ ne nyinaa no ɛna ɔde kɔpɛ wira bi a ɛwɔ adwuma mu hɔ akyire hɔ baabi ɛna ɔde kɔhyɛeɛ enti adura nɔpa na owura no bɛhyɛ n'adwuma aseɛ no na wɔkɔ saa dua no a na du kurom ɛna ɔde saa ntadeɛ no a ɔba na ne ho ntadeɛ nyɛ o na wɔni bi enipa yɛ akae wakyi baabi a wofiri ɛyɛ akae hɔ enti wɔkɔgyina du kuro no dua no ase na wɔhwɛ ne ntade dadaa ebi to atete ebi nkɔ mu ayiyi ebi nsa sɛne agyegegyege ne gu dua yi ase ogyina dua no ase hwɛ ne ntade dadaa no a na koa na su saa wɔbɛsu saa osu wie ne wɔpepa n'animu a ansa no abɛhyɛ n'adwuma ase na saa da a ɔbɛkɔ akɔyɛ saa deɛ no ɔba ɔde ne mu ahoɔden nyinaa na ɛyɛ adwuma na muntie wei ne osikani ne yere wankɔ nso no ohui wɔkɔ ka kyerɛ ne kunu sɛ miwura akwa weyi a wokɔ faa no ba yei akwa no wayɛ waduro kyerɛ sɛ ada wo ba bɛyɛ adwuma a wɔbɛwura saa wira wei mu no wɔbɛpia ɔbɛba no saa da no wɔwie n'adwuma a wo sika ɛwɔ ho nyinaa wodane de ma saa akrakye no deɛ na ɛha wo bɛma ne sɛ saa ho wɔse yɛ wayɛ waduro wɔse yɛ ne yɛte saa deɛ a sɛ wɔkɔ wira ne mu a ma yɛni ne ntetɛntetɛ ne yɛnkɔnkɔhwɛ sɛ de ade ɛna wɔkɔ wira ne mu na wɔkɔkɔhwɛ afei wɔbɛyi ne kunu krakye ne te fa hɔ ɔbɛyɛ adwuma no pa wɔkɔ wira ne mu no ntetɛntetɛ nkakra afei wɔn mu nkɔhwɛ a akwai ne gyina dua n'ase ɛne ɛbɔ ni agya kɔɔtwi kɔɔbrɛ ma akwai yi te enisu yɛ te akwai yi ɛne wɔso wɔwura na adan na wɔn nko a wɔbɛgyina wira yi mu a wɔhwɛ adukuro yi mu na sua na wusu ɔsi mi wura ɛnyɛ ne bɔne so na emom sɛ yɛ na me bɛhyɛ adwuma se a me bɛwira mu ha ɛba bɛhwɛ me ntaade dadaa onipa da sɛ ni ɛtɔ de bi a yɛ akɔwira mu hɔ na kɔhwɛ wo ntaade dadaa abrabɔ no wokɔ no ɛyɛ ma wura mfi ɛnto wo ntaade dadaa ngu maka mesi bi wɔ fugu bi ɛyɛ fitaa saa fugu no adamu bɛhu sɛ mahyɛ de abɛtena Otec FM so me sorry ya that day is the final day me nsi Otec fia bio akyɛ sɛ ma yɛ madwuma pɔn ɛwɔ Otec ada wo bɛhu sɛ mahyɛ fugu fitaa na me de abɛtena Otec afidie so saa da sɛ me kramo efiri Otec afidie so a ɛno ano me kɔ me nsi Otec fia bio ɛtɔ de bia twa wani na kɔwura ne mu kɔhwɛ wo ntaade dadaa baabi a wofiri ɛne baabi a wokorɔ baabi a wakɔ akɔduru na waamemɛ ma wo matiri so nipa wo nsɛ hwee ɛnɛn na wokura bie first na wonni bi kai wo nkyi
na hwede na wo entumu me maka kire wo se na me wo mpaboa bi bra na me wo Metro FM no e wo adwo krapa me free se hwia me ba beduru kuma se ha no abraboni mu beye den me nto mentade dada ngu enti se me twa mani kokohwe mentade dada me wo side of a wardrobe ya mentade dada nyina gu na me wo coat bi sa coat no me hyegu matade so sa bra ye hyo Metro no ase no ni e bo beka news no e di free Otec fia ha kwabanane a wono na na ye kumase presenter se krache no woni kumase ya bio menim ba bi abrabonde na kwa akobo ka kire em se na Krobea o coat we ye ani anwan we sa de ani anwan na da so gu ho sa fugu no sa fugu fita da America se me shaba fia ha sa de ye be final day Otec no ada me se sa fugu no me ka ho asem na me de a kire wo enti semi ko bie sa wardrobe ne fa na me hwe mentade dada onua e kai me ma me hunu ba bia me free enti se me yare me hweni abo me kase enye yie me de beba betena Otec afidie so na masom adame ni asi na me ya me hu hwie enye yie no manum nsuo hye na maba betena afidie so na masom kire se sa da no mako bie mentade dada no mako hunu ba bia me free baby ameko any baby amabedru onipa da sani ene show ya ye ne de ahye yenua Yaw Sapon ende obetiwa animunyam kwabrani oba fefe ya hwe wontade dada na wanye buni ayefo e wa abrabom oba de achiawe akra hwe wontade dada wate na wie fasimako hwewontade dada woni kasa medase yenche yetiefu nyina titiri Abis Corner Ashanti no town metene nkache waso ba ho ache Abis Corner waso ba ho ache Monday mekwa akodi fufu Abis wachina me so me ba ho obekwa achina eni maame no nkwa china so odi wa no na ebeka so odi ese odi mfa odi ti meka me date me mfa nka ho e jaza china kwa me wo kwa tu and I'm sorry ya me tu kwa me mfa nka we de matwia san mankani ye kura mankani ye enti odi achina kwa kwa akra se wokohwe wontade dada na woka wachi baabi a wofire ni baabi a obeduro ni baabi a wokwa eboa wompo ma otimi da Nyankopon ase fi se wohunu baabi a wofire no a wohunu se ampa na baabi a menenam no ne se na enye kura 2 esa boa ma obi a enam ne so wabeduru baabi a wadure so kai no se nka manhie ni pasomasi anaje kenye obenten a enka mentese ne a metie enti eye paase birebia wo be kai baabi a wofiri eni baabi a waba beduro eno boa wo de nyame ase na wo kai nipa bi nso a wo so mu wo ka wasem nyina obi ena nam ne so a ema otim beduru ne waduro ye yo obi atena se na se wo ka wabra bom nsem ana wo kai a wo kai nipa ba ko bi a wo so wo nsa efiri se ono eka ho bi ena amu obeduru ewi ase Nyankopon bo nipa no bo obi a ne bo afo ewo nipa bi a obegina ne kon ho na wahunu ewi ase ana wahunu ebadwam na sa nipa na sa wunchia no a obebre pa ndi Krobea Asante kodoko se wunchia oboafo a oti Nyankopon ni woni ni yi wuchia oboafo a acha ebi a bosome miensa pepepe ubo se wo na sabre no okro no na nso so wansan kwahwe wachi a obeye boni ayefo na kwahwe wachi na kai baabi a na oda se na oda valanda na o sha atade ba ko na wotwe na de obedie kura ne ho oden na de no omo waduane ebra na opa adwuma ne yemfa wo na nipa bi a oso wo nsa ema ne de wabeduru waduro no we ni niam a ye kase bu enkompo na kwahwe wachi enya atade nko a atade ndie ye din a edaso na enso so ubu nkompo a no waka ebire bi ekom de wo enipa bi a wo ma waduane eno so beboa ama uhunu obi a omobo a uhunu se menso so ma yesa wono so epen obi na boa me nti esese me boa saa enipa no nti kompo a bebua kohwe wo gide nkompo a bebua kohwe wachi ne de ehia pa ewo mu sentare dada unni ntare dada
wo de hyase kai ebire bi a etwa mu no tibia bi a wo ko mu ba bi a wo fa mu omo so mu na ebembo a mo atimi adanyame ase na wakai saafo no na wo hu no obi nso a wo tibia bi mu te se wo no a wo betumi aboa na betumi aka bi a se ne nkuran se ma yesa wo pen di se ne meti se ya wo nso menzu wo betumi ede ayesa akra me da se mentia tuga ono so wo ashtown mu otonton phones ho ne ma sa pie mu opa eja kwa me nana twa wani kohwe won ta de dada na tie nyenta de dada no kwa sure ba bia wo fine ya kai ho so nya ofiti ya na obeduru se yu dabi obi na so won sawo sabi obi na kira wo atenase yakora en kane no wo tenase no obi de tiwachi obi tena wachi kakran sa na utimi tenase jao ma tenase afei obi so won sa tata sa na odi tata e na utimi tutu na baako afei jao mu utimi nante nti nyanta de dada nko a kotoko se de o hwe nkokoko abu to so no ya ye nso na bekon nti wono a oboa wo a so mo duru ba bi enu wakai ne de abante no na o kai se sata de we na me hye no me di ba krom ha o emire bi maybe na mo se Krobea na ni quote ani anwa say ni ba kra ka kira e bi kwa wo hwe kra wo ni bi e hye wo nkunan e ma wo ye de wo ye ni ye wo ye hye wo din e ye ni din e ma ni pa wo se de na e wo mu no etimi pie nti ya na nyanta de dada nko a ka de bo a wo nso good na de so ne bako ehunu dwom no e ho na pa da se ebru awiai mabedwafo e na wate wonka no ene na na sika ose Krobea jatanie Asem Beba Dabi dwumadie no ensunie Otec FM awiai yemamu ha yemamu ye hiehyia awiai nyankopon hia mo nyam kese na ontutumu anamo enso emfansiye ogoromensa ene ose akra ya Yaw Asante ene ye fiada asedanka ruadi nyankopon so odi na fie ya kyeyen ene yenimu ahia ye de ruadi ase ene mpempenso a odi aba bidru akwasi tawia ene ose akra ya Yaw Asante na ho tesei ene asubuafo yensuenie nyankopon nyam kese awia samsen ene ose akra Krobea nyankopon hia no abedwafo nyina wate ene wia yensu ye kamo ho Esther Deborah ene ose happy Friday to you daddy onu abedwafo nyina nyankopon nyam kese wate omwa mo wate na ontutumu anamo enso mfansi eputioja new day auto parts for nana Krobea yenso ye waha ye hwemo nyankopon hia mo pa no onyam kese benji ene ose yes akra nyankopon hia da biara da efutua wode ma no nana se wo ba antia so ventures a yenso ya ba de mu abiebiem nyankopon hia mo na ontutu monsomo anamo emfa ensie Victor ewo Kumasi Asafo post office ose akra Krobea yenso ye wa ahoma ne so awiai animu ahia na ye nyina na ye ba besom enso ewo afidie ne so okay awiai mabedwafo wa ha jataba wa ha agudie obapa Edna mehu se wonso free United Kingdom UK mu onso wa ba bedru ewo afidie ne so awiai ma wonso akwa aba Henry yehu se wonso aba osena na ya Krobea Asante ye mo ha na ye chiachia wo na yesre nyankopon ni nhira ene na ho bambo enso edema one wabedwafo nyankopon nyamo kese wate omoa mo wate na ontutu one wabedwafo nyina nso anamo emfa ensi okay awiei adofo yehia ye ba besom na esom a ye ba besom no osede non kasade ni omte ede sa mo kasade aha won kasade amena ho kran kasa misro on kasade ene mo MP on kasade etiefo asem we ye wo yanim no eye enkomo bi a asanwansi krodua mu a ena ewo na ewuraba bi manim piebi manim piebi enkomo e wo yanim ha wa afidie iso eye ewuraba bi ena ede nasem aba yanim ha na asem no sene etie no sebe ensem no bi wo wiase a tan
Ewura akwaba. Yeah. Good. Oho to say. Nyankopon do me ho. Okay. Udi de say Mewura. Me pa cho me de Mary. Mary. Rosemary. Me pa cho. He fan atie. Me pa cho me te Aswansi Eli. Me pa cho. Ehwa na ufri. Me pa cho Dabi. Ufri he. Ifri Bale. Savannah region. Me pa cho. Ye wo santimemu ana ye wo de wo bai. Me pa cho wo me se hwidwabo so. Hey, etie say hinie. Yo. Entie ekwa radudo say hikasa. Yo. Hey, say wonim ka o. Wonim say hikasa aka. Ye wo dwabo so pe. Me pa cho. Hey. Entie be wo sehwi. Ene ye de wo ba santimemu. Me pa cho ya wo me wo sehwi. Ehwa na ye nyina ye ti me wie school na me amba Kumase. Wa na ade wo ba Kumase a. Me pa cho. Inti nyo maame no papa ne do bai. Me ba cho da. Na wo ye de na wa de wo ho bai. Oh, me papa free mu na me de me ama bra bo share me nsa na me am ba Kumase. Na wa wo ba Kumase. Wow. Wani eden. Inti wo ye adwuma wo Kumase ha de. Me ba cho. Wo ye adwuma. Me ba cho. Good. Nyankopon hira wo adwuma so. Amen. Awiei Rosemary edi asem ene de wa ba abepie yanim ha. Me pa jo we de boko de de mama be pie monim ha ne se maami bia e frene afia sapon one ne ma tu abro me ba omu we o masan boni dua guso na me de bai kire masem ni mu eye dey me ba jo Saturday no me we adwuma mbe 7 mu honom na efia meti mo frɛ me se ye bo me ba na ofie nti mama ntema de besi na enye na me dimlika me ba no ma patanto kwa na wi na me bedru ho na me say like me bisa me ba ne say die nesi akra no ntumi nkasa because o ma bona ma na yemre akra na nkasa o betima chirechirim bi esi but me free adwuma mu ho a me kokodru fie no me dru ho na me kacha me ba ne say wo ma kacha o say fie afo nkwala eno o munye free because wo ba fie ano obi ane sa ma me we ne mma de o mani ase nye bi ne hye wani ase ntino eno o munye fine efri mame na no ofri ni ne dem no apie ai wo hu fi ma ne mfa ne ho emmo hwan mo na why na ka seye mame afia sapon no ana o se mi hu fi na hwan kura no pese me ba fi we one ne ye fine nti aso odi matem saa ana me na atare hye ne mu bompa ana me ka chen se ena me msu mi hu fi de ena won so hu nyanyan me ka se ne hu nyanyan no ena o ka cha me se me kona me kotunsu ama me nsabi enware be ko si en ba entokwane de esi na me ba na nkasa betima cheche mu se de ye ya entokwane ba ena de o mudi ye ne nyina mo ma kwada ne ntena ha mame enti maami afia sapon ne nso te Aswansi Eli ho me ba join o te Eli ho me ba join ono ka kire wo se uhu fi me ba join me hontare a enye ohontare a enye yeah atania otade dime ena on ne ba no nso anytime bi atema odimi aye se me ahyawo ni ba but me no o ka kire me se me hu fi a me mfa ne se eyi because me hu nya fi ana afi nso me ntare a me hye no nye bi na ya o mo hye nti o mo kan no na ya na enye me ya nti ono ne kan no ase aye too much nti na me nso me ka kire se ne hu nya nya because na ne hu nya maame no ba no ka kire wo se o ya shawuni ade mo ta ko area ho me ne o mo nko batma me no ase akoye se ni suban ya one ne ma no mo de ti area ho no se mitimi ko she dwae wo she dwae me she dwae wo bedi matem sa me hu bo me betena fi on so me nya ne bone da me nka se ntia maame ne dan so de bia me she won ko ji ni kunu me nji me kra me nim ni kunu wonye ne boy me nji ne boy won ko bo ne bosia me mbo ne bosia ene ko woni na tem me ni na tem da efi se betena fi o enti die na beka obi a wonye no saa nyoma we nyina se wono a wo hɔ a no ne ne medi watem me nim de me de aye wo last bi say lady bi no aduan no ko hwie mo asigu wo mo hɔ no de ade che odi atem sa me hye dwae odi atem sa me se me nim se eye me no odi matem
nti mepie na mepie ko share dem na obegina me kwan na no ai Mary na wo ye fin bebrebe na fin na da na won fa nko ne dem nti ho na mepie na me se nti me na wodidi matem dada na o se eye wo na me se okay nti ho na lady ba ko free omo inside oba na o se o enye on na ye na lady ba ko na enra onu aduano no ko hwie sa obi na ko hwie ne mo ase agu ho eno odi bedi wo watem say ye wo eno obi be san wuti enti e ba sa atenie na odi wo no ka de wan ka hwe ade omotade ye me wo ho no eri efi ayatim de bia ni wa mame we ni obi nko ofio de bia ni wondi obi atem ene ohun se nipa mienu ana miensa te wa ne obetwam akwa abasa obebba akuti asa na otwam na okoba ne be ye ote wo na ye otade di matem se mi ya hawoni oye ni den ti no ka kire o so ono otwam na mete ho no ma o se hawoni ba na otwam de bi o ye ma me report ma ne sister baba ko no so wo no ontumi nkoka bi ntimi so me oba de me pe no me nkonkoye no ndo enye nasem ono a ne sister ba me pa chan e na wo report ma no sesen se ni nua mi nim de me de aye no anytime bia me twam bia na ofre me se me hawoni nti no o mi sa ne de me de aye no so wo no ontumi nka sa asem we no ka kire o se wo ya hawoni a won so ka de aye na kire me nka hwe nkire ma me no waye no se wo ya bonsam na ote ho no mti ama due to that no me oyo obi a asa woni nya se ne nanu odin no obetimi akwa gina abonten aye dede me so me mpe sa dede no se obi beti se me ni obi ye dede bi kombetan area ono me ni obi anye dede da ntim pese obi abeti ma no eni dede sa madwuma from adwuma to fie from adwuma to fie due to ono nti me nkofie ntem me make sure so mbe dance na makofie se wo mpa asem nti me mpa asem na woni akwada no ho ana anyini manyini chain ne bebrebe onya me size kra enu otumi frɛ wa hawoni ba ateni odidi mi ano akwada ba ya ben ade kokko no wo ye frɛ wo sei pacho ye frɛ me Ellen pacho eja kwa me brefidie ne ho na ye adwuma bi ma me akwada no wahu sɛ ne ho atwa dodo sei nana miensa ni tiri hu mienu na ne nsa ho baako ne nsa aya wodi atoso yi ne nsa bonkum no ha sei nso atu fakona no akonya accident pacho debi de ipira no me pacho Saturday na nyumera no na Saturday na nkasa na me yale mantime anko edwuma na me tifie ade san na me ye eduane wie na me frɛ me ko frɛ ma se ma wie eduane nto amra me ko frɛ na me baaye na me di me chi amakwan na me twitwi nkuku na me kita radio kitwa bi a me bɔnwom edamachi te me to nwom na me ti so obi free machi ba na radio na bɔnwom me pacha de enwom pacho dad lumba nyum ni bia menim enwum no dad lumba nyum na wo tubi pacho na menim to okay nti ya bona eda on meti so obi free machi ba no metwa mani nim se maame na eba metwa mani anya me maame na me yi mani na sister we na eba to obeduru me nchen no kurasini ya kuromaje no hwan na ye kurasini na me ye kurasini na kuromaje me wo free he na ba kumase ya pacho me free north na bae north pacho eno se sei se kurasini ya kuromaje no me manfi ni se ntokwa no di free akire na eba se me mfa ho de kurasini ya kuromaje no efia ebetena pa ende me ne wo me manfi no twam odi matem sa be twam no de fon ko ma o maame no sa na chi ba me nche obeduru o se me na me sesen no me twam ni no gina ho no me solid force na ode ne nsa so matale no ko na obo masum na ode ne nsa me bie ma no ode ne nsa me wura manum na me yi ne nsa firi ono wa na ode me ko to fom obo wasum me ba chaane obo masum na me bie ma no kase ma ye den no na ode ne nsa me wura manum nyina ye kuro na me twi ne nsa firi manum wa na ode me ko to fom o ma me se mo obi ampata ofie ono na o mu gina ho no me dane na me tana ne so no o ma me be so me wo tumi dane no e de ono no to fom tana ne so o ma me se mo obi ampata omo mbe pata mo ye tere o mantimi ampata no mo koye o mo ko wi ama me ne kan ne ba ne ho no mo de me to bo ma bi so na o mo di mango
na maame na aka me nsa we so na ono nso ne ba na aka me ase anu kra de no pese otu no ahu se emoja na eba na me de nsa bo no na oja ho no oka me tiko no ɛhɔ ana maame fo bi ba ɔmo nyina aka wɔn mo bo me ne nua baako na ɔtare me da fom na ɔde ne nan pia me na emiti no ɛde tare cement na ɔmo boro me wɔ fom ɔmo se nkrofo no start se ɔmo ba no ɛhɔ ana maame ne gye mu na ɔse wɔn kan wa ɛna me hu se mo nyina na mo boro me no ba maame ne ba no ɛna ɔse wɔn kan me hu mu ana bla bi di pie bla ne pie ɛna ɔpata ntokwa no pata ntokwa no wi maame ne so wampene da gise sand bom no sister bi di frase ona oba na opia me se o menko ɛhɔ na maame ne ka che ne ba ne se onsango fa try enhye no mra na ensanko na ne ba no koyo fa try ne pie no maame so dure na start say di atem na odi matem na me so me di na atem ase maame ya hyewo ne na me so me ga sentina be ma be fa wo maame dem na so be why ne ka se wo maame ya hyewo ni abaye o se wo maame we ya hyewo ni ase maame ya hyewo ni na me so me ga che sentina be ma be fa wo maame dem na so be bo me dua ba na ntokwa ne start no ga che me so be bo me dua na odi mabusuafo ada ase ansa na he di be bo mu na ntokwa ne san wi no ka che me se maame ya hyewo ni na me so me ga che nse ntina e fa no wo maame dem no na obo mi o ka so be bo me dua no na odi mabusuafo enti edua no o boy ana wa mo pacho me maame dem ko hospital wi na e be duru fi ada no ya mafie ntem e be duru fi no mo ka che se wasan so ne dia bodua no ba yen dua ko ai sukro no ofred bodua no wasan suo no e dia bodua ba munnim nsukro ya wode bodua ono mo e ka kire mo se wasan suo dia bodua no omo tumi pemponte kire se ebia wo frɛ kumasi nsuo wo frɛ nsuo wei ana nsuo wei na de bodua nipa na o kan na nra me bisa na o se on se ono ni twi nhadanye ntino o ka se ebia nsuo se ana se ba o so nsuo mienu na o frɛ bodua nsuo mienu eno o frɛ ye de bodua ena se do musitie no ase obi ampese obe open up no ayede no aka because eno asem ne wo police station enra CID ni ba fi on ma omo mbedi adanse omo kasa no lady ba akokora ono kora no wan ka hwe no ma me ne okodwon so ma me ne frɛ ne ma ne won ne se on hwe ne hu ye no amfa na no anto asem no tu area ode obi asuro ne se wokoka bi na se efiri yeso a ode ba oso enti akwada yi a ya ye ni se yie yi mo de asem no akọ police station me ba twan ozongo Zongo police station. Asem way engine room wa around why? Asem way wo police station. Me ba chan. Die ya akwada ne hu seyie no. Me ba chan police station. Nti makoye medical form. Me ba chan. Ye ma mu bi. Me ba chan. E ma mu de akoma police fo. Me ba chan. Ti asem ni wo Zongo police station. Me ba chan. Sisi ya. Me ba chan. Enti die parent no aba ha die na apese ohunu die na apese ote die moa e na apese yemfa moa wunti ama ode obey baba me ba cha oduabo ni nti na ma ye bai e na afi nso se do sititi me ofi ho no me pese me ba ha no se be ya saade na no be brase because e too much ever since I me bet na afi o ma me ye dimani sa me hunu bone am de aye no mu nyina mu tifikro mu ana ya ye tifikro mu but obia ni lane obia ni lane ba nye fira ba ko obia ni fira okay awia aposifo wo Zongo police station mechiamo asem ye wo yanim hai enye posi asem eni yanim awia kire se maame afia sapon abonidua akwada kitwa yi so kire se one no ne koin e na akwada yi ne maame afia sapon betugu ne so ekeka no omukọ hospital e ba ye no yese ne ba akwada yi nso asansuo afrensuo mienu e de abo akwada yi dua akwada ne nso se ansa no omo be kono
maame afia sapon baba ya no ka kire ne se wo mebo odua na mede wabusua adase enti onum susu se wodi nkan kaaye na wonum kobaaye obi aba be ka kire won se akwada aba ya yi abodua nti ene ye wabodua onkire nsukura odibo odua na ekwane a ye de befa so no ye mfa so enti posifo amuozongo asem wo wo manim de wo manim enye no ho asem ena yen ewo ye nim ha ena tia ye tia santimamu hei ye wo wura santimai wura wo se wo de ahoho ena chekere ne man memeti he me ye santini minchi ye bebri adanse amanse ena he fabio se hwinyina akra ka ho wati ase minchi ye bebri na mom ye wura ya ye nyina ye som no wo so de ahoho na chekere ne man enti sa wo ba asanteman yi mu a enkanka ni kumase ha na frafra hene na musa akambonga na wada meburu ona na amemwa ha wo ye frafra hene ye wo mfantefo hene ye wo dagomafo hene ye wo hemfo no bebre na anu amfantefo bi asemba ha kumase ya amfantefo hene onu atu ne ka eba Otec ha na ebegigina mu ka asem no ye mfantefo asem osre se ye nya ama no ye jama nana ta na achi ema asem no nso eya asumdwie santimanwure ya na hemra nso woni mamu se ye modua woni mamu enti se we hoho na wunimu a ene hyene nso se ye modua na emum we santimi na wa wura hemra na so obebuso a eno nso asem kese enti ene maame afia sapon ewa ha ne baba ya no a akwada yi kire so ka so obebo ni dua no okodi ne maame atem se ne maame ahyawo no ono nso se enti na won so mema fa wo maame dem ne kofa ntokwa ne ba ye no akwada ne nso wa ha ene wie ye hwe akwada ba ya wo hote sei akwada ba ya yi a wote hei wo ye kokko onu ye tuntum waboni dua kasagu we nim memboni dua umoni dua wona okeka ne sa meka na beti bai wasi aka na motuom ni niti sadie ye huni ba ko wo na suntemu ha ba ko wo na so achi ha na ba ko nso wo ne ha enti kire se eka no ye miensaka onso so ka ne dodo sei ka na ba ko pe ba ko so ka mensa ntina menso meka ni bi no onsa na we enu ni etwa nipa se ne sisi wono etwa nipa se ena sim eja kwa me hwema me na me hu se etwa ana etwa nana ehono etwa ena me nan ne nan so aye dey ne koto dwene so ekuro da ho asa obi ati ahwe na ehwa dwudwi no okay eye dey na ani akwada ba ya ikun acho me da wase die ye friend say a flame blessing sewa blessing die tene say chiri mi mu ma me blessing acho met na mantem wono mano nto me ne o mon kasa ada so mbeka no kore dia me nkasa o mo hoda na akula ya wose me mabuna aka chense ni sister ya asha woni no asem ne die tie ni ena no me da me da bia me wo inside o mimpie abonti me pie abonti a na me kwa akudwale na se me twitwimisi na me pa bibi adi asem no ti saturday na numre me kwa private me pie abonti a me ko akula hu me a no ara me soro no fom no wa twe me mankasa ya ade a wotae so me boa on kan kire me ya ade a wotae ohu me bia na wa twe me nkasa esan se me nkasa na ho dantin minim de nti a ho twe me enti saturday no me kwa baaye no hu me na ma me motie ni mu wa mu didi me kula minim se ma me abafie ana
me hu me maame na me de me twa mu ko nti me ko no no wa hwe me soro no mfom no wa twe me na me ko bae na me busa ne se na wase me kasa me ba ba no ti me bae no na wo kasa ba nso na me kasa ba nso so ti me dwu honom no na me ka se ai wo da bia hu mia na da bia wo hwe me soro no me fom no wa twe me na me nkasa no o ka se me suro wa na me nsuro sa na me kai me gina wonom kasa ya wase me se ofiri north aba akurasi ni akuroma me kasa ya akule ye mfi me echire na opeja aniti na wase yan ade wono na me na kasa na ana me se yan wona me no kasa osole bai wase na me gina na chi na me mebu no nti obi nye me bibia me fira bonten ba na me kasa na ma ba beto ahye ne so abo no ma anto ahye ne so ambo no me bai na me busa no se nti wo kasa no me de bia hu mia na wo hwe me soro ne me fom no wa twe me no a me nkasa na enye se me nsuro a o ka se me sikura sini akuroma je no waka eno de me yemfa me ti wo ka se ono na me kasa no na me se wa na me kasa wo na me no wo kasa eno o so le bai je so ne me ba beku ene ye di boom wa se me maame abu na keka no me wa afa ma anto fom me na me da ne so ana ye eku eno me nsa kwato na enum na o ka me nsa oka mensa wiye no ana menso meka na beti minim ekwan nkura wase na adwi mu ni tiri na motum ya keka no minim kwan nkura okekai ana de eto aso da bia boy bi ba me hono me obi ba me hono ma me na me ewia hono masem nti memfo obi metina ni mu amunyi betwam na mo nkasa nti wodo no wa ba na me de na ko inside akwai say so ode nani ehu dia so ode nani ehu se be ma butume so ene meda Yesu menka nche ni nua ne se ono ne ya ahya wani ada na asem ni si no mebusa ne se wo se wona wo ka se wo de wani ehu se be ma ba me nchen ya ne me ba ebeda e wo me ma me de akwa ibie na no ka chem se da bi onka ahwe ansa na mka se wonka ahwe a me mebo wudua na me de wabusuafo ada ase sa na akra ikan na se no mo sanso akwa aba na so mo se me so mo ya ahya wani na mka che ni sister ne so ya ahya wani nti na ono ne ka asa asem ne kire me nhwehwem what di sister ya tem se wo ya shawuni meme so ya shawuni mpacho metimi ahwehwem meme di na tem me nkasa ne wo mpoda na obi a wapia bonten na wo ba e na wo se obi ahwe wo soro ade a wotaye no da bi ohun mi ano watwe me ohun mi me nkasa no menim de ya kan so akire na ohun mi ano watwe me na bia me wo inside ubehun mi ana me ba bedwale enti se wudim se ni sister panyini ni a watumi akoni sister panyini ni ho akoka kire nse bia obei wo humi bia wo hwe me soro no ahwe me fom no watwe me wo yes ade no menua wodi machi ono oni ase da bia akula we hu na de na wo ye na no odidi na temo no ye be ma enti no ko aye no okoka kire no okoka kire sister we say wo odi de oye ye nti ama me nso man koka nkire ni bi no enu nti na me de oye ye ama akula ne ko aye ko report ya wa nkasa no enu nti na me nso me ko report no okwa report ka kire ne se ninua no ye BBC no se ye ma me na ahye ekutupa eni ye ne be nti na akula ne be report nti me e ba asa me nso man ko report me nim se me ko report anya de obeka the same thing akire me tina man ko report enti na hunu ne se entokwa ne ye last resort ye beboa se akula no oyesa na wadwen se misulo no me so me nsulo no me mpentokwa de bia na me she inside enti de bia hu me na wo twe me na me begina wo kasa e wan fi mi a wo so le abusa me se wo na me kasa ho eno na ma me yes obi a wo mpentokwa na wa begina obi achi o kasa nipa ne ho a nipa ni mfi acho menjina na chi na me gina nanim okoto no well wo gina nanim kire se wo gina baabi kura wo behu na wo kasa ya wan fi na wo mpentokwa ade na wo nko baabi so bisa me say ada ono na me kasa no me ka say ane no so le ya oba me so ko wa ma me so a ka me nko ene ne nko se na de wo kasa no se na ya atenie no onu busa wo say me na wo kasa me ho ana wie e no sorry ya oba wo so na wo di atem na me di atem okay enti se na wo di atem na wo busa wo say me na me kasa wo ho na wo say an o na me kasa wo ho a kire sa atenie ni nyina ayi wo no a se na de baby obesore aba eno osore bai eno osore bai ena mo koe ene ye koe
Ewura wo ni nua be ma be ye complain wo obey ho a kire wo mpre dodo se nana akola we betena fi okra ni nua be ma no ko ni makola we onti fi oni nua be ma no enya mo akon asem na oka mechiri be junior na my junior kra me ye complain da junior me ye complain de na ne ba no ote wonum no one ne namfo sa akola na o se obeye complain ma me akola no kra na no ntom mi nkasa na no because said I quite suba intimately at first no because of say me omudi matema me fio me utimi we adwuma na ne ba no that time no go school August time no abefa bo no ato aba me container no ko because me so na me pese me no mbe ye nti no o ya omo ya no ma yedin junior dey no ne na foto no se akola we kra ba afia on kasa na no da sana ne junior ne no ka che ne na fofo na me say on kasa na no da ono so kasa na wa no da nti eno ano no ti wo meye complain ma me say bia we adidi na tema na say bibi say wo boa Ewura ada na wo hye abaye yi tri su besi ne fom di enti pacho ada na ya anaju pacho mo bisan say oyede na ohun say me hya no ni tri su ne fom anaju a meto a mechichi nkuku a medi machia makwan no enye wie o pacho mo bisan say osole a dabe no hu se matena fio me sole a ede anchime na makwa edwuma da obe hu me se metie fie no me yale Friday ni Saturday no me yale ntena man me nkwa edwuma no na opie o hu me ba days na aka no de me san se opia wonse o hu me na ma atwe na wade di na tem Ewura wabo akwada yi dua o se wo ka kire ne sister say o ya hyawo enti no no so ka kire wo say wo de mema ba be da wo ma me dem pacho adana mebusa ne se wanhu say me de obi aba be da ma me anye ho na meka me say o se tobo o se bra point na mebusa wo ne so wo ka kire ne say ne sister ya hyawo bra na mo kono eno no so ka kire wo say enti na mema be fa wo ma me dem pacho me nka hwe sister ya watie ada wose me ma me na se da bia o hia na o ya ahya woni e ba ne se na no wasa so ada ne asem ne se me na wose o ya ahya woni o kan da be ada na ye ko police station no wan kada me se pacho no de o kra yan ko kan ahya wa asem ho mi ano ye wi no o ka ahya wa asem me se wa na me ka se ma me ne de on kan che me se me ya ahya woni da on de ateni odidi mi aye se me hu fi me ntare enye sa na ye odi matem mi hu fi me hu ntade ayenye ya me nto atade papa nhye sana yoka ba we ena yoka chem se me ya shawoni aka ne several times enti wo de wo gina so se maame afia sapon abo wo wudua me pa chan ena mususu se de yesi akwada ye wo machimti ono so abo yeah because me free adwuma omo frɛ me na me baaye no akwala we ka se obeboni udo munja no obeboni dua de na busua da ase eno na me hu se de me ba na si pra no ana me se me de ne ko hospital ani free okoy okay atiefo adofo de adehye amote asanwase Eli de you take FM nchen heya na arehosem a ewom ene se one area ena ye ken onomo ewe yenim hai enyina ate na sesei ene be hyase ne be kwa akowie ewo area ho a na ene motena ho na matena ne sei awura ba ya akoko blessing wabodua ade ba ko anipa nso nhye ne nsunie duabo emu nsem eye bebre enti se wokọ nananum anim na yebusawo wabodua mimodua de yeywo ene si yehwehwem se yehwehwem na se tede woda so gina so na nananum hunu se duabo wo mpe de omo ye ne se omo dane ba bi ekogu de ye wa awasem enti sa akwadai kire se yesi a awura Rosemary ene ne bayi babete ye no omodua de a mo mama me ne ntena se mame akwala aketo atena ha na mi musa de maame se meba mi musa de maame se no krebe ne wom so ono nso ka kire awura yi se emane
ɔto nsuo a ma ne nsa bi enware ɔma yɛn hwɛ hɔ ei ensɛm ha wo area baako asetena ma nhwɛ yi a wobɛkunkum mo ho ɛwɔ empɔtam o ɛde asɛm bɛba akwadaa yi sɛ wode mɛma kɔhyɛ o maame dɛm ɔde n'ani ahu wanso wa confirm sɛ yampa sɛ mɛma ba wo hɔ a sɛ bɛyɛ aha mɛba obi ba wo hɔ a sɛ bɛyɛ a obi hu abɔnten ɔma no keka nsɛm no wɔnkanti nso de ne kɔtena inside sɛ duabɔ technicalities wom meba mebuso asɛm ano akasa technicalities ewo duabom me Krobea mete ha yi me ubɔ me dua a enyame ɛyɛ saa ne Nyankopɔn yɛ wo bia ya wo bia ubɛbɔ ne dua nya no ya wo bia ubɛbɔ ne dua ɛde ne bɛkɔ ntɛm ya wo bia ubɛbɔ ne dua wa wobɔ dua na ebeku a kyerɛ sɛ ebia the technicalities in duabɔ no well no ne yie ɛhɔ ne den sɛmba no afia wo ho te sɛ bra wanim kakra ma me afia ɔba kɔkɔ ababa awai wabɔ ne dua kasagu we ne ma me pacho me mo ne dua na yɛ dɛn no wɔka so wabɔ ne dua fia me pacho ɔsɛ me abɔ ne dua wɛ santini me pacho aha ɛdɛn ɛyɛ dɛn no wɔsɛ wabɔ ne dua me pacho me mo ne dua na ne yɛ dɛn me pacho me ti me kyerɛ nsɛm me busa wo me pacho me mo ne dua aha me die mini makoma mu sɛ me mo ne dua sɛ ofra me kora beginning wo sɛ wɔsɛ me baabo ne dua me mo ne dua me mo dua nso da me nye bi nso da ɛdeɛ ne siye me pacho na no memreda me kora me nua baako afiri mu ti me sɔle a hɔ ana me wɔ enti no me twa me ho na me kɔ kurom kɔgye adeɛ ti me baa ya no me dura no mra me nedi ti me te veranda so sei na me di amango ti me to a me di amango no hɔ no ma na akwalai Ellen me kura ba ho nyame enum me nkasa na ho da me nya ahwe da akwala ketewa yi ti me bie na no ka chema me gimi ade gimi awo ma ne nyina me mfa ho me abu aguso me nim sɛ me yɛ panimu enye masɛm me ne nua nkasa me ho da me nso me nkasa na ho da me wiase a mete me mpɛ sɛ me ne obi bɛ ya ade eti me tambia me nkokuroma me hye me dem me ubehu mabɔnten a ebi aduane me kitchen we say nti me yɛ maduane wia na makɔ akɔwura afia na kwada ketewa wo yɛ ne den nti no no pa me nya le hweda sɛ wote hɔ a wo se ma me timi a wo di me nya le hweda me nya le hweo me nya akɔla hweda emra bi kura wo yɛ sɛ me ba wodi wo yɛ kyi no me kura me ba no yɛ no se ne nua no ne ba no edidi na te wo kɔ ka kyerɛ na o ka kyerɛ fo asɛm firi me so wo ma me chimi sɛm no me ne nyina ma mfa nya asɛm ɔsɛ saa obade nso kra me ye complain me pa twa kra ne ye ma no na wo hɔ me pa twa me de na me ni hɔ na me wodem to aso na me wodem okay to aso nti saa da no ni mu hɔ kra didi matem saa da no eti saa me da no me ba me to odi ti we ni twa ma me kra be ye pen ohun mi an watwe me ohun mi an watwe me so me mfa ho me ye pen mo me mfa asam nya asam eti ya we twa mu watwe ya no ɔtwe no na we ne koba nti we ne so kasa to odu ho a wo kasa na ho no ma na obusa wo ne me no wose han no woni akra ne so ntokwam fi se me ne se me koso mu sisi o mbe kasa me ka ho ti na me to a me di mama nguna sister bi ba se ma me wo mpata na me se ma ya mienu munya no mo nko ti me ntokwa no ma nkosom na me timbe ti ho no ma na ne nua ne fra dwumba ba ti wo ba no wo ba fia me ka choma me bayifuo we ya wo de bayi atete ne manyina no ma me bayifuo wo ne me kodi agora na me sa me ya bayifuo sesen eno ano do wo ho kankan ho nyanya obi ehu a no wo de ade akata na me sa me ho kankan me ho nyanya me nka enkola mienu na eko na wa bana atimi kasa me ho kankan me ho nyanya ya wa bla me nka ene ye utu nsu adwale asema beka ya no asema o kan ya no utu nsu a dwale aso ase me ho kankan me ho nyanya me twa ma sasesi akroko se atade a hyemu kankan
wɔka sisi asa wa me pato wa dwen ko se atade a hyemu kankan ko se me hu kankan me hu nya nyame ba obi ahu mia na obi ayese na obi akata ne hwene menim se nipa ameto asam ya mamani o se me yedu a menim a so obi ahu mia na wakata ne hwene no menim na mesesa me hu kankan me hu nya nyan ene otu nsu adwale asam a mesom ka ya o ka kire awura yi se ne ho ntade enye me pato me nka hwe nkyele no ne hu fi me nka hwe nkyele no me nka bibia nkyele no me nka hwe nkyele no Some media one would do what Tamina Timmy Fan, Menasam, the Fanyasam. Me wa odi watam se wa ye ne den menya ne hwe me wa betena wa no busale me fa ma dokura to ne afia papa obi a obetena ho wo mfa wa no nto nanum meba obi a no betena ho wo mfa wa no nto nanum na wonye ne hwe na wo di watam afia papa menya ne hwe okay Edio Mama men kwa homa ne so na mene conform enu emon komo ewo breman na enipa bi diduabo di agro ewo Asante mai mu se a me be organize trip bi mene nananom ye wo Asante antoa ena ebe organize me be ye sa trip no me kosre wonom na mabebo dawuro mapeda ye mass duadane e wantoa na ma organize nipa e de o makọ ni akohwe se ne dua nya nipa esi yono yemfa duabo ni agro na me awre hosemu aya na ewom wo behwe na obi akohwe mantwia bi wo se madane ebe wi ase no madane na de ekune firi wi ase emfa duabo ni agro se woni ye nananom a enimu abosum mu enim duadane mu enim duabom nsem kasa na ono mo kire wo mu a wo bedwiri won ka duabo asem kura wo wiase ebio okay enti yan hwa de bi na akonfo wada me buru memo ha o onana me busasa wo mpom te sai yanso ya ho ye pa na wedi a wada meburu asem bi aba yanim ha ema wono mote empotemo baako na empotemo a wono mote no ena akwada akoro kire se wotini ba bi si ne nuoma ena baako ede kasa ebegina ananim odi begina ananim no okasa ya nti opagya anati no se wonne me ose ai menew eno osore koi eno onu di bom omu mienu obi aka the same omu di bom achi no ena akwada na yewo tuntum ba akokoko ba ako tuntum ne kire se kokko no ka kire ne se o maame ya hyawoni eno no tuntum ne nso ka kire kokko ne se enti na won so mema ba be fawo e wo maame dem no ena kokko ne se me bowdua na me de wabusuafo adase na na fa no to nchen fa ne nkronko de atoso mienu entokwa soa e won kwada ne mienu ntem ena tuntum ne maame efiri adwumam ena ono nso ba be pie so ena o se wo me betuntumi maka kire o se maame kokoyi minim de hye nani ase tuntum na asem o kai na meka no enti mfa wano nto o masemu na ye dan ena wone ne kwa akoko ena tuntum ne se kokko ne maame kokko enso ka kire onu tuntum ne maame ne se uhu fi won tade unimu ntade ehye unintade pa ena uhu efi enti wono kokko maame ka sa asem ni kire tuntum maame no ena tuntum maame nso se wonso hunye nyan we yaka de akopie free kokko no ano ne se sa wosimi hu onyan de a wotunsu a dware enti we se wabodua we se omodua ene atuntum akwada no wo mo keka ni prepra no enti ade tuntum ne kwa yaresabia o mo ba ye no o kire so obi beyi wo ma sutre se kokko ne maame ka se wotunsu a dware no ne ba kokko ne nso asansuo abodua nanso omunim ensukuro ofrey
akwada akọkọ ne wo yanim ono nso deny vehemently sɛ ono nso emodua enti sɛ die yepesi ehunu ene sɛ tuntum ne sɛ kɔkɔ maame ne ka kyerɛ ne sɛ uhu fi wo ho ntadefo ɛna ono nso ka kyerɛ ne sɛ wo nso wo ho enye nyan ɛna kɔkɔ no ka kyerɛ tuntum ne sɛ wotu nsu a dware anyanyam bi akɔmfo duaba pie saa asɛm we ya ma kyerɛkyerɛ yi mu ana na wada meburu we dia mesrɛw ma yɛnsan frɛw fa fon foforo fa production na fa frɛ na yɛhwɛ mon nyama mena meba se dia yɛkɔ ahoma so why ma yɛ ne konfo nka sanwie mesrɛw mesan ba so me wi ade me gya wo no akai me why mepa cho oh, can you listen to me? The obia kai na meka. Ana dia meka ya no wo wanka. Ana awurai dia meka ya no wonso wanka. Misraw. Enti se ye duabo ana nye duabo no. Eno ne ye pe ho asem watie. Mo amo frɛ no mu nyai frɛ. Mo hu sie wo radio so a mo pesa de we dodo. Comfort me nka. Epiao edem bo magu achi. Ayade anyanyam bia asɛm a me kyerɛkyerɛ mu kyerɛ wei wada amanana duabo apiem ana duabo nim sɛ de dinka ba ko se obobo we dia de na maame ono dan de ye bi da no so mo no kre ana de to su bi ba ko so se o de mu ye nya de a o tun kiwa yo nyare no kre otuzo awunya pa befu se no agandikata no otuzo agare na honka uhu a unyane arazo otuzo unyane sefen pa befu so isaka za binye ni kuru mu aroko ka obi anu oge ja mu akosa ntatemna o ka ni sai ka sakwa obi aso ntia adi de empani free dom disen free mu dom bise na we kra di ono so go bia na da so mu bia di ono so bi ku a ono zo nyare ono so mu bia ntiji de free mu ba mu a da wo di onwa chi ni so mi ke na de free mu ba na agudi adi ani na de esi ya ni ya na tu ya ebedua bomu a na namo na mote ase ɛna asante kasa a yɛka no sɛbe yɛwɔ bi kasasi a yɛde ne nkyerɛ asiesie nanso na mo a mote kasa no a yɛka asie no deɛ na mote aseɛ paa contest wei deɛ sii yɛ no ɛyɛ sɛ ɛntɔkwa ne wɔ hɔ ɛna baako according to baako se baako aka kyerɛ ne sɛ ɔho ntaade nyɛ ɔho fii ɛna baako ne nso se ono nso se me hunye nyan ena me se otunsu a onware se yeyi de ose wo modua ne kora to nkyɛn na ye fa empanyimfo ni mienu asɛm wei uhu efi ohonta de nye na sabra wo kasa asɛm no so bra wo kasa abuko ho ani bra ba ena wo kasa so ndi wa asɛm na wo kasa okay konfo sa asem wei se otunsu adware yetumi gya ne tra se ye ntokwa na aba abufuo na aba enti yenyae ma ne nka na dia agye na ba otire ma sa asem yenyae ne ga yenyae ne se dia Asem Beba bia ne dia bia na asem wo uko ja atuwe na akofa na konvoi wobi de obeka ne se duabo de onim ne se bia ye frensuo ena de abodua na se nya nsuo no obi frɛ
na yete sa asem bi say ya yetumi classify no nso say bi duabo ana duabo enye duabo enho antonzo nyama yanta akunudi ma enye no nko yo ka sa egbo wa ko kan obudu Butimi lo biya kufuo aduane akohwe abutie sika obofu akohwe abutie tim ni nyina aduabo nkete wa ko wo hunya yo ni duabo no nko se wa free nsuyi wa so ya wa ebi ni ko wa ya obo obi kwa kwa kutokusia ni obi anya ntoko kwa kutokusia wa ko na kusia ni kiri ni nsem ena hwefo ni modia now get at the end I won't can so wa pa one ana bo so na so mu isa no ara no enie ehu ti dia bo nye se adi se o frenya ma ayanta no de bi yo adi bo awo ya na seni ba na be ji atu me se na ma bodua ne this Obana watch that is adi now young pattern Sadia or ye. Dia. Would be Diagora, what is the Hulukuba? Say, Confoy, Camia, yes, sir. Sabe Santimera Shamara, what name say, Yembodia. Now so any pet binom, Eddie Diabo, Diagro. Ade Diabo, you wanna, Comfort. Papa. Diabo. Diana Mani, you. Diabo, and Diabo Kumi Papa. Yes, Diabo, dear. Yes, I'm coming you come and come see Pumba. That is Diabo. Oh, obi to me, but Diamon, no board, Diana, Diana, no. It's me young. Sam, Yaka, Montiaki. In Swansam, I am going to the any Swansam. Me mena die ni menim die na die me hu di so asem ye de mara ni dia Asem Beba Dabi ye de mara eni dia na no kora die ubita we wazenya no e bi jusa boso mo no ane na dia asem no so ho to so a obe ye adwuma ene ti no obi abodia e se ikum ni pa na sia emfa na mana den so na di nkan ikum ni pa na mana ansa no na sasa mu yadda dole dia asem no ade tina kullun dum ba ta na gano ya die bu ho no ya ase ya hu okay nyama bi dia o hu ya kanbala ya kai nana te said ye wo yanimu a ye de afrewi we say me moy we said ye o kan ye menti ase ba ko asantini ba ko esremni ni na ente de asantini ne kan ya se yes okay say wo se wo moy na we nso say menti ase ye nyai mane na ho saa ebebo ada enyi alintina o ya be so it is on be say da o be jan agiem vambre de bi sie jan san ka so mba me ko o dia bre mo no dia no ka na no krobi na moka ndu dia ma no do ha okay Jesus say no anchi ka ji no fachi Jesus remove mo no dia so sam mo bo so na asisi uni asamka o mi ni na chi ti nana say hwehwemu aba na ebi hwehwemu aba kire say asemu a yei ka yei e duabo a no se still mi modua asa no say nipa kro no a ohu ne ho se de ya ka kire ne duabo no wo betumi aye dai o bo so no fe ya hwe wono na o te o asemudia wazo abodia o kwaje ho aji okay okay komfo ye bedi nkomose enti de besi bi e be sa no akasa bi o adofo ni ade she bremani e call ye no afia sapo boko de me adum boko Rosemary mama boko de me ba chai afia papa me kasi wanim say
the okay in the idea. Papa Nedria, what they say, Nana, it was say, be a say before now the menya bonnet quasso, now the kind to dear, Wadaroma, Nanano, and cow, Yabakon anymore. Then the mini one say a diaba. Now, this was say also a church, and we say, if you are one of ma, you cannot Casacuma. Me patrono Casa Witty, I was say. Miana me interview. Oh, sir, why we interview? And Miana me say Casa me kasi when him say, Okokotwa, ye kabibi, I put it to you. Into me kasi when him say, what's some more wakaya no? E you do. I change diabo. Fisabema can't change anything. Man, didn't attempt. Man, didn't attempt. A tilla can person can your corner and anyone. Then you're nano, anyone. Say me didn't attempt. Maybe I didn't attempt. One no bano to me cast a bay for or the bay yet at 10 million. Miss me don't quite cram me. Mamma, and do at them. And I also could do at them. Cannot be your chairman, penny, me say ever since the order meaning I mean be my noon dimmy we at them. Only me and find a ding kind better now, sir. On the say you move fear by me hang. When is some mammy went to my coming home time with say. Se Pentecost on kwana ya sore nyankopon tima ena nka mesomboso mami we nti mama me ne Dr. Basankasa mama ne ma menjojo ne hokakra mama ne ma menjojo ne no ntena se atiefo asemu ameti huni o de ameti huni asemu enawie ameti huni. Which one is from north na please? The tuntum is from north. The koko is from Asante. Edio. Akwada koko, wo ka kira akwada tuntumi say ufri ekurase amakuruma beje no. Wo kan sa asem no. Nkasa. Pacho ya. Wan kasa. Monhwehwem. Aha, me na wona mi busa. Menka bibia. Me say bra akwada we ukogina nanim no na wo kasa no wo se na wo mfiu ekirei ene obusa wo se me na wo ne me kasa no ene wo se ai ene wo sore bai o ka kire no wo bra udi na tem ni mu se ofre kurase abakuruma mekuruma beje no nka hwe edio Yehowa ne yeboafo. And now we are managers. Elma Sechedumase Community Bank PLC. Ewo second station. Nyanya no heya. Mesamba. Nyabotre. Adwa ene ye celebrity wate. Adwa yegwa. Ye be celebrity wa mana ye fe. Mensro. Meba metani aba. Basa kwa ba. Yeah. I want to say, I don't know why. And then Yamia say, and then see if Yada, if Yada and Sudi drew say ya, and somewhere woman the door so. Now, if we are seno, one she ya, Asem Beba Dabi. Meanwhile, necessary be a Nipano, ness and car asem and so no I am a semono, a barbe hell. And now we are Basa herbal ointment, and in a capsule so no. Adanse ye wo hu ye bebre wadaroma yenya wa yi de awie tuyenjidiem e wonuro ne ho nana Krobea me das dedi ka mechi a Otec 1029Fm nyina na ebedi kan so ada manfo nso a omoto basa nu nase se de omusu di adanse no mu di adanse a chafo ne da omase ene ye no mo be sha ase afri basa capsules no na the ultimate na kwawe basa capsules ene de bon mrane so o masumdua befie empepi ni pa ni bi frame a omoso mate edro ne nka ne se de omese o mo bi su no na mo we ene de mechi ma cho se basa no medical ka se oba bia hia bi be ma bia hia dro ni bi na titru de ana ma me ko ema no so no so ne se aya ade a ema ye wo yare mienu bi wo ma so no wan hwe ni ya ema wa wo seme de e kwa chiri ebi won so kra wo de awo no ongu bi yare bi ti se anidane akola bi a otimi hyase bi a o straight ya be 15 years na anidane na hyase time wonya nware ni nti ompe anu aduro nya dai enom ebe chana sa 25 years o ma ware no na de how bebrebe de aba basa capsules
edura eboa ema eye from adwuma enam se eye from adwuma nti ye oba ni bi wo ha ochima na ya sitim ye ne ya ne yem ye ne ya denden da aduane ko bi ntimi ontimi fa bi enkana no wodo ye basa heba capsules oba no basa heba capsules no woman straight ye be me na bakama ade bia ese da o ye mbia mane na ebe na umoja ne bibia me bibia ba ebe ma obra na sisi ano kama empempi wo se na mta kire mu se ye wo tetewo ye na nanu no na nka bosome anana bosome mienu bia no ye be ya bemdro wo fie be emprenu anan prensa samre no na nanam nim die mo science wo se da bia dabone da we ye nkonsuo we da we ye nkoha enti dana wanko na bro betena fie samre wo ne nwa kakra wo ho na yi wo no aya bemdro watete ahaba bebebe di agum enti oba no wasisu wo mpanin fie so no sa ahaba na wo nom no enkwa na wo nom na duro wum etu edu sa uni afikom ha obia wo chima be bakama good mema no so ma ojo so kama yi yare ha bia fie so ti samre na se tridi yare na nhyada nka nipa basa enei oba ni be kra bemdro ni madekode because I last mbana meka say me ma me yire yesase enkwai me ma ni omuzi eyo mu nkwai enso sase enkwai ade anka yede ebo ni papa enso no o ma ni enti ne sade ne oba uni abemduro uni ahaba duro bia no enti ne de basa heba ka so abreo ti no basa heba ka so na uchimam ha bia enfri ho de atoso bia me ya oba o de po ha o de po ya de hamani bebe etimi hwe bia wo obo house na de en carbon abawase e de mo bi bawase ti to ma obatu nkosua na ede asai no ese nkosua no a e ma wawo semede e basa ya wamani bua o de poeti ma hawo mu ma aware krom ye de o munya bi sabe wan kofa be ma o nim de ka se de se na Krobea te yi na se bi o de nim de ka sa che se oba ma huna di bi won to kopedro no ma na o te ho nti be ma ne ba won cha oba ho ofe kama oba won cha wo hia no be de koma wa bontene so won fra ofie bi na de ayampa bo na de na masore dem na de bompa wo de hye be yie so obi aba won cha no e yare na wo so no enti minu aba e ma so yare nda bia me ba me se e ba esiem ansa na wo hu se pampa wo wase ansa na wo hu se ensuo bi agu ansa na wo hu so wase kwa bia na yare na edi wo so enfie miensa ebi wo so yare no ofa no wo bia o se bi okoja ne na bia okoye no yi e na akofa yare no enti so wan hia be ma bi no wanka se bia me no hia no menya sa problem na yare no so e di how bebebe ba wa brabom etimi nua ba se wo hunu se symptoms bi wo ho se wo hunu se wo hunu e pe basa capsules no basa capsules no obeto mienu obanum continuous 15 days mienu anopa mienu anwumre na ema how na wo so nyina enfri wo so na wa fichi ko no e hawo no o de po na e hawo no enfri wo so sa yare ni fri wo so nso a ama ho ato e be ma sumdwa ide abefi ya wo mani bebrebe ho onu se won ware ni ti ompe yare na no aduro ya wo mani bi ho na ya sai dindindin tichi wo ma mo ye tiatia no bo se na furu ma chemienu o bo se pobi abehye na yase ochima ebi wa age of 15 years onya 25 years won wo o bo se da bia ochima na bia kam da bia ochima na bia kam na ya sai dindindin no mbasa capsules ono mbasa capsules na ono mo 15 days o man so chebo se de o nyina ba dey ebe yi aba e do sa how no be free o na wa siesie ohun yi a o bo se de how bebre en maybe ba na me ka wo ma bi ba ya josio ba bia ya adwuma wo akomadan ma me ne ba no age of 38 to 39 years na also o so no woman menstruation problem no onde onum se okọ asore won fa be ma onye bibia ba time a o ware ya opeso wo no na sai ni dane na ore na se na wodie no enema na ebe ma oba tima wo na se no okọ hospital mu ka yes oba no papa nso examine no no ho se ayede ay too late enti ne de basa e ba ka so aba no enti oba no enye se wa ware nko na wonom ana se wo pa wo enti nom na nsiesie okay esiesie ne du se wo ware a wa che na abosumi nsia na wo friday ebo de boso ebe yi sa wa ha na firi ho na eye adwuma ma ema no bebre obu ho a okoye family planning na oye no wo twa bram na ho eti bosome so a ne nufu be hyehye bosome so a na ya se be ne ya enso ne bra ne nyeden ema e basa no sai no e di wo ha ba man ema man bebebe enya pressure man bebebe enya pressure obi o dware wi na mfifrefri no wonnam mfifrefri no obi a wotika mu a obeka se wono nkwa na wo hwode no sa o ha no eti pe basa e ba capsules no bi no eno wonom na man straight a cholesterol no so amba ema wa furu na ye kapo no sa na ne sade
ebe isade na wo mu nya de afiri so na imi asomdwa de abefie ena me nua mema no nso mema ni bi wo ho a ne jo sodom nye obi wo ho sebe wakwakwoti kaw akoti gono won hwe wasema nka na akono maduru a ema yare ne enfiri so a obeto mre bi no na de wo ha bebre bro eja osisi ade dindindin na osisi ya oya ebi wa da bia na da ne syphilis odware wi na ho tete no obu a wonam na ase de nkokodwe nam no ho no obu ho a obun se wokato ne wote na ase wani so ya wiriro sa ne mani nyina ya de ya ha bebre di manipa me so pe basa ba ka so ne bi ene basa ya ba ka so ya dura onuma enkan okay ya dura betima no de akwa adwuma betima no de akwa ba bia ene ye topaye enti nkase mato adoni mi refi enti mi so de auto mienu fa ba akoto bagim okay anopa no woni di ya akwa adwuma na didi wi anom obema nso ebeyiwa fro obema bi wa fro as doctor me be ma afon me sro me die me kanipi se aduro bia no wi ase de ma be ma se be obema no be yekese aduro bia no be ma yekese na emu mo hodin ne kofom a eno no yare na ma obema no fon emo na wo syphilis mo ano e ba wa atwem ho ne ma kofom enti unu maduro no abema yare no yare ni fro so na me masam so ede e ba e de wa hodin ne be ba me sro maduro na nya afrodisia enye dra onum ya sabi na no obekoda yare na hawo ni yare ni fro sisi yare na fro so obema na oju so na nsuo uchima na nsuo fitambu na fro so bema na mo hyehye na fro so wa ya sena ya yare fro so ju so na fro so ahode ne dey aba sure eno na dey ahode ne ba ena ma asumdwe dey ebe fie eno na meka sa oba bi ni bema bi atodro ni bi na na wo fra wonim eze o mo makai me wo facility brukus wose doctor adro no wo fa so no wai anam so wo tukwa yo beba wo se wa kan se bi na menti ase adana ye no madura ba so no ye se de fi oye de etimi nua ba mesraw me nua ba go no how be ma how fiti kom how mesraw to adro ni bi no okay ebe yi sa how na firi ho na asomdwe mra fie na ye no be ko bata ontiment no so basa ontiment de se de mi refi amadanse no kwa wo fie ya bebre na ko was bebre ba ko oba oton bo frɛ ne yi wa hai last week me ba was last month me ba approach me na obusa so benya do ni bi ato na so Cynthia to bi Otec gate ya no ya say no problem ke say ba was na nufu mi enu nya ho ahon no ana obusa am say ade ho no bi ende na so fatare so also retire so I need to a week and a papaye e paye no de ne juane wo mu na de eyi na juane ye ne kura na be wo say ye ne yase wan twa picture wo say na kwa wo so wan ngode bebre ene kwa me ba o ma wo say nko no aba betre fidie no no akasa no di adanse na obi abafi oba beto wo say afi wo de asawa afra afifa nkuna no de shim last week me ba the last week god in mama last week ba say doctor mabo blazer eni wow ekọ amwabo blazer o say adene won so a hanu ache ba ekọ ti basa ointment ni de se ebeye ni nyina ma o de bia be kase se de ntia ye tu ni din se ebeye ni nyina ma ono obi atu ni dini awa brochi o say aye wonder cream de na me kase de na mu kuro o de ewa ye no o so o de aduro ni style ne hona ma ye ne ya o dai ne hona ma ye ne nyina de ekọ wow edimi so basa ointment sabi ene de mo beto ye na me ka na me be ka ono manfo mama mudu abonu sabi obi apampai wono o de sra ede ekọ obi ane nantira papai e ma na mo ya padike ono medike ono ma ye ma mo nantira den no obu a ontimi fa nurse for mesro ma ho boso me fa basa ointment ne sra wonam na fa sra wonam on sem na de ni nyina be ko be beto akwala ne ho aye hye fa sra no me sra wo banga wo de ya wusuru a ma ho 1 week akwala na nya 1 week ni de wo no fie fa sra no asabra nya no asramonye no righteous purpose bia ne de engu no wo ma mo ye adwumadene wo ba fi afado ne de fasra okay wo de sra ebeyi how bia wo hu bia repa am homre bia wo bia na me sra me ma me no mpanifo so amoto ado no de sra no me sra yare ni bi wo ha de bia me ka enam yare ne etrani paso che ma me ba ko frɛ mabu akwa o se ni kuno 20 years ba kwa ka yen se affection na nenya telephone mada ba ma me ko pa maso ana mzime no mesra wo de ko hospital de ko check up na de be ka chobi am wa no afre mo bo miura se wo Krobea wa mpa mo ye no kofo me ko wa se rofu yo ka wa se menya fashion ana so de wa se menya fashion ana se na numaduro no ma me na numaduro ne se oto ne pan no wa bu akodwum ho
o se sia me ne nkete sa ne tu America infection ne ko ama ne joint na ye ne bibia na dey efiri ho good because there be am ka se enipa ukuma bo a won sa ayi tututu bi wo akoko ne joint no enipa o joint bi ebi ho sa gono mu an on ba so na se wa hu a ho ana okotma etu o twi nsuo no ha obo se o ka se no gregro ni me na ka se animu na ewe obeka hospital so ka sara ede awe enti se de abona twi nsuo na ye o ya no numaduro ni che syphilis na ba so wa me pa che wa numaduro no ka de no 1 month onuma ebeisa o ha continuous 1 month okay ebeisa o ha na firi o mo ho na ede aba okay ebi am ka say obi wa na opeduro ni biato obefa he ana say obi a otikam o si a na say opese obu say duro no wasma number obe friend 0244 26 7725 na opeduro ni bi so atu okumase obeko PFK a watafo obeko Fred Mens KO Hallelujah Heba Ashtown Danny Heba Ashtown Misty Heba Emrom obeko bize Fojo Heba Bekwai obeko Smart Heba Eboase ene o baby bebre ba yetu no ni bi a obenya bi atu mesra woko obi won so na okotu adro ni bi na ba bi a woro minim ofra me se obi efra me ma direction okay ana okotu adro no so na oto a hwe number na egu ho no sa number na me sa dia to jado 0244 26 oto za number no na se enisa adro no a ento enye basa eno ni bia because basa capsules o se wama asumdwe abafie basa ointment o se ebeye ni nyina amao na o twese ne da se obeti enka ne da se ebro arofo Dr. Basa awiei onyame wo ho hebal wabeka de ye o de akere ye de aka eye yanamuntuo ya yebetu na yape basa enu peibi na ye yuzi oniada seni se wunya bi na wu yuzi a nokre bese wo se ebeboa wo na Dr. Asori de hawo de tete wo de emma wabra bone wo dada sitremu nkoyie no frɛ papa no na one ne nkasa eye 0244 267725 0244 267725 offer sa number we see ye ya Dr. Basa obejeso papa no ne obekasa na de wonti ase bia no obekirikirem no de amaw ena wi awunim se Vim champagne energy drink no a Trillium Industrial Limited ono de aba no egusu odwa so onuada sani ya wutie me na wonam awiaso na wudi udwuma onue eya pe Vim champagne energy drink ne bi na bogu ade so ebeboa he wonom sa Vim champagne energy drink ya ema instant boost ema ho ye den ewo wadwuma wuyem boys ya mo ye adwuma den Vim champagne ena mekamfo mamo ema mo na mawiaso na mo bo adwuma yi Vim champagne energy drink ena mekamfo mamo se wunya bi bogu ade so a wunya sa instant boost no afa adwuma dia wudi a woto nsafre di padom se ye wedding eye party bi na wo hosti se won pesa ase ye be ye monyo din ye bia na energy ne nkosoro mfa mawo a what the Vim champagne energy drink kofa bi brase wo be se dwuma die nase no e be light up ye nya da moment bia e wo ho enti se wo pe bi nso atunu aton ana wo pe no dudu atomu a na wa fresh number we baby a ton drink store supermarket bia wo benya Vim champagne energy drink ni bi ya number ne ye 0322 190877 0322 190877 ena wie da sibre no ni nso wodwa so eyenuro miensa da sibre herbal and research center ono mo ayo no de aba de edi kan ye da sibre Immuplus capsules na sa da sibre Immuplus capsules yi oba bema wunya bi no nomo a eboa support onipadua na woden eboa memogya di afurusa ne yie ewo onipadua ni mu wa tissues adameji ebe repair
tissues ne damage a eno na ye ma infections ahodo toa mo ewo mu nipaduam ti ene wo ha ye oya akina efiri ha na ekọ ha saa wo me pa cha wunya da sebre implex capsules no bi na ono no mo a activate you enti oba wa ye mre wo mpam star ya wukunu pe wuntumi yi bema wonso wa ye mre star ya wo yere pe wuntumi yi nonom da sebre implex capsules no bi na nkanyan mo wuntini mu twetwew unipadua ni mu aye wo mre wonante kakra bi na wa bre wachi bremu eya wo ya da sebre implex capsules na bebo wa afi da sebre heba mixture no mu sebuom ya na mo bre pa obi o wa ne sebuom no eye ne ya pa obi die ntumi mflow yi eba 1-2 days na twa enu obi so wo hono a wate namu yade bi atena ne so ache so oba ana bema ama sese bema atwikom ana oba bema ni hia na dio vita asakato bi eyifiri wanya de pa kwabra ne ama adwom sokora no to de bi ana taw kakra bi ba ema bio to de bi ana onipadua mu kekaw koto da sebre heba mixture wate na drowi eye pa da sebre blood tonic ne de eno so boama eye a wani so ekini wo wani mu aye hoya wona mo anu akoma ebo peri pim ase wutu ahwe no wunya da sebre blood tonic a wawie enti da bia ya meka se da sebre nroi wada meburu tonimi ensabom da sebre implex capsules da sebre herbal mixture da sebre blood tonic wunya se nroi bia wada meburu ebeboa bra Otec FM ha ubenya biato ba bi eto onu bia oba have me pharmacy wa asafo ho Freddy Mens Colinac mi aya hodo aye tunto onu ewo murom ne Ashtown ha ubenya dase brendo ni bi for further enquiries enchiremu bi awuhia bia no fresa no ma we 0535 01 0442 0535 01 0442 and now we are come for Volta Drill Limited and so the mount and you know you ye very expect a bawonia enimunsio tu ewo Ghana ha onia yentumi modin na yenyi Volta Drill din enfri number 1 da kire say enkofo ni nimadwuma na Volta Drill free abosome miensa bia no wonum hyeda soma nipa me ekwa ama hodo so ekoginim di fofora abensutuo mu enti emfa ho se wo fie ho wo site ho wadwuma mu ho eya buom eho ya nwam eho ya techem sene eho ne tie bia no Volta Drill fo betunsu ama ho onum wanimdifo anim nsuo ni tu en onum wo mfidi a ebe boni asase ni mu abone bokakra ka na ebutu asase na ya asene so na akotwe nsukroje dia ma enti wo mpewe ya opede mo amuye nsu adwuma na mutwa sachet water no mo ma Volta Drill fo o me drinks pa no na nya bi na beboa wate se wo man kwanchefo ebi nso abetu na da bia problems sote ena wo namu a ma Volta Drill fo mesiesie mfama wo na beye kama fanfan pa dia ma wo se wo be kumase ahodo da aban a ye main office no wo so nyan tachiman eni do man nyina nso ye won krabata ye number ye 0244 299520 ena 0266 43 2210 ewia 3p garlic mixture eye piwak natural health for ena this edru wi yaboni wa wo de da bia wapone waposo ye wo ya sebe woda sori a na waye mre o pressure baby ene nam na nye o cholesterol baby ene nam no nye we immune system nem function ye enti ni say yade di so atrantua frusa na sa no sasabro nti wuni ahototo de bia utumi honhono hwe edro we natural garlic wom enti e blood circulation e woni padua ni mu edro ni din de 3p garlic mixture 3p garlic mixture e ye piwak for na diaba baby eto nwo kumase bia akwa abenya bi tubi ko ton nkronko ba busuane no nya hoden Misty Heba Colinac dan Heba eni baby eto nwo bia freyen wabra wonti bi ase e wo 0244 928824 ena 020 100 0021 unya fresa ahoma wi ya 3p garlic mixture no ye ne de aba ye beje so ye no be kasa boawo na nchiremu bi a wo hia de amawo awia the simple wayo man simple plus
na wi ma menchi achia wo opanyini maka kire me so de fa me brand ambassador wate kire say wo ma use simple plus product no na me di ho adanse ka kire nipa dom say we use phone na wo pe phone accessory bia eto na wo use the amount phone na ya to simple plus de ni bi me use simple plus charger and simple plus charger me using kwabna ne sheda to be tena so wo me car yi mu de ni tu twi still me de charge e da so gina so eno ana se kure tue mu a e charge wa yi charger ne bodwuma enti me sra so wo pe phone charger say ye iPhone de o pe Android phone ana se wo pe Samsung phone de ya to simple plus brand ni bi eno ne ye se wo pe power bank na nzai dumso ninti ya na phone de dum mesra wo be to power bank papa to simple plus de ni bi eno ne ye se wo pe phone battery de ye kama o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset to simple plus de ni bi phone covers iPod ni protectors nyina no ye to bi enti mu amutu phone accessories eton no mo amutu phone accessories eton no na wie me kan for simple plus de no e de amamo se momra ye nchen na mu metu bi nkoton na no oba de achi ameka kire mo se ne nwonku bi wono wo si wokotu no wo yafo ibi ho wokotu ya mafo boni complaints and was there be nana Krobea ka simple plus ma min kotu ne brand ni bi wokotu ibehwe se amafo bona baso sa enti se wo mpe we na opefo na koto ne emotri so se ye ya me ne wo ka sei ye ne an ye kotu beton ye ne an ye koye ya de ba enti se wo pe ne nkronkon so aha ye tufum bra sika kitu abi ekuta no odi benya de papa koton wate ye wo Kumase ha wugina kejetie Dubai get 2 animu ha opposite eye adehyeman abrosan no de wu wani tua na no opposite kejetie Dubai get 2 no from brand first floor simple plus ya so ye kese ba ko e na se wusanimba kejetie ankasa ba bi a first ho first ne ye frɛ ho toilet dan ho no a masala chine nchen ho no simple plus san wa so ye ba ko ye number eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 first ahuma we only simple plus for enkasa dia wonti ase no ye bechirim arofo ne ade hye mabedwafo wa ha sa asem we ya ene ewo manim hayi ya frɛ okonfo abam na wakire mu am yehunu se duaba a yehunu nya wu frɛ nsuo nko abodua ene yedua o ya nipa yenhwe ya no asem yie yenhwe ya no asem yie na ya nhwe yie a edensem ene bebre yen ene happy birthday to you Udide Madam Ajwa Yegwa Mrs. Ona woye branch managers Emma Sechedumase Community Bank PLC Enyano branch second station ene wenya afeko ede aka onfie ho managers ene yewa wodai mejina Asem Beba Dabi ebusu yakue Otec FM ha na yasre nyankopon ni nhira adwa yankopon na ho bambo ne nkwa husan ne nyinkyere samaame obapa entoso entutu anamo nsiye eni boni bi ebeso wo ho no yankopon num no na omo na nifra onfa wo na nsi botan so se be ya wi him na nkampese wahwe ho happy birthday to you adwa yegwa god bless you ana udide owura Emmanuel kan Ashtown ena wo Abiskona ni kunu ne wo abikuru akonta wanya afeko aka wonfie ho owura kan yankopon hira wate yegina yenu aba Abiskona na nem na ye ka kire wo se ye do yankopon mu a wate ontutu anamo nsiye na wonka ho ade nyina mu happy birthday to you Mr. Khan, god bless you. And I'll be for waha, a yakwame waha, oba de chiame waha.
omo bebam e wo saa seme ho sese sani aye no ehwehwemu be koso yesi akwada ba ye ya bodua osibi mo odua na unimade na no na ye ka asem bi na asem no papa no ote radio ne so no osi mpanyufo ye kasa waye osi debi menye mi ka bibia menye ye pie ya no ena osan di dwato esen ba se mpanimfo yi misremu ade no maye na emum me kasa menye ya minim sam tie fidie so asem betumi atome ti mu ada ma momwa na ba bia asumdue na sese ye de to ye mfa nto onimade se wokọ sante hifie na yebusawo wabodua ai the moment abedi nkia bi wa no aka ai ne kra no ya chiu de dua kire se sante mem ha yemudua se wate ase tina me ka kire afia sapon se I put it to you se wabodua o se da bi me modua ba do de ye hwe contest no me mete ha emfia duonum nso ma akwada nya akwada matena busumfie da enti nioma no bi wo ho no mo a ebia wode ye wadwen se nye duabo ba wabo entokwaba tuntum se kokko ka kire me se me hu fi menta de tantan me sha ta de pa ena me nso me se uhunye nyan ena wo se wotu nsu a ya sabidware in this contest me pa cho obuanya wa na kai say o ka say wotu nsu ya sabidware me pa cho ani obi akai na meka na de wonkwa wo de na yanyimie yanyi obi ade ani kisa yakohwehwem na yahunu say wabodua ana obeya abodua enti in this contest akwada ketwa kra ni wotie ena santokwa wei abufuo webuafu ena akofa saa asem ka wei aba de na akwada ketwa ne kra obeka well mabedwafo wa ha memma obia simano e99 mewia mebia homa na tum na wa wutie me mabebusaw se saa asem wei a wutie wa wadwen kire wo se ho saa ne oma wei ekoso ewo ye me ya ye tete sebe yemfo do entena yempotemo kire se oda honne eye nipa mra na obeto nya moa mra obeto nipa moa emra na nipa mra yi na sebe uni we yako montemu nye ewo sampotemo ho nipa na wo frɛ se wo mra no hwan na eba because mu nyina mo nkeka monka oba de acha me akra mama osimanai meba yo akra medasi ase ora ho akra sa asemu ye mehwe maba wa fefefe ipa wo moti ha sa asemu ye ne ete ho kano ana aya rehosem kra yanchi yete efo nyina na akwasi usunso eyire no eyema no yakọ ne maame no a ofiri mu no nyambo akina na omobeye na yi ti akwasi usu ase no ata maame se na wotweda no Otec koi enti eyi no okina na esie ti ya mabusuan ni nyina yakọ ewa so ase ya biem ada no ni ata nso wahuna de pa ni kunu wuye ni ayikura na ono nso so etoa so nyankopon fa ne kra ensie ata so yema yakọ kafra kuna wuo na maame obekekere wawere nso so eko yes e wo latter day saint ho no mo na umbidi de chemso latter day saint ho no omudi na otweda nti ba bi omudi na otweda no ho a na ombeye nyankopon chekire ne e ba beta na chi ya da so wa e wa no ewa yere afenso ya yenya no ne de ye wa no Otec yere no yo akra unse wo kasa mewere aho ampa se nipa te mantemu efie ba ko na entokwa nka ehu ye nka sabire nka nkola ne mienu ko no na nka mpanimfo no momo pata ana se nka mpanimfo ni tu nkwada ne fo se munyai
we di enkwada ne mienu ko no na mpanimfo no to mienu ko na hwan na betu no yonkofo akwatafo mienu a wo mutu kwa hwan na bekuta ne yonko baage koto wia na ne banso wia hwan na beje ne yonko tata enumhwefo mienu edidie hwan na bebo kasem wono nyina ka bom ena wo moko ena wo manfa bibie ni agro se duabo eduabo ya ade a eye ade a media misuro papa enye se bekume nko sesi a wesu abomidua nyame mfa sa ma ebikura de osi ya boni dua yi ni wo kura dusu dada ana ni fiefo kura pe no sesi bibi koye ni se kim eyawa ana no wo koye na yesi ayi boni dua boni na ekuno wo ebisu kura na wa mo wo ni wakuno wo boy nso so a yesi wo na wakuno ndi yekase wakuni pa na dien na wanya eno so na nchen edua na wo bo no ebetimi abawo ebetimi adane abawo ankasa wonso so se wabon so etimi dane bawo ankasa so se de we ye kasa we se wo ho tantan ase ontale fi ene de ndien se wo ka sa ampa ena awurai so ka se se be wo nya nyan ena odi ono so e ka se ya edua no betimi adane kura akoye wono a odi kan no efisa wo na odi kan ko ka me ka se sa ne tio wo na odi kan ka kire nipa ne se bia ne ho kankan anase ne ho fi eno no so kan bi no kan bi kira wo dia saa no mu di asem no sunsun mu asem die no wa wo bedi kan dia aba no ayede se wo bai kwa ka kira obi se wo ye tutu ni wo ya shawo wa na wo ya shawo ni so be ma fa na wa boni dua na wo so be ma fa wo da wo so sa dua no edane ba wo a wo bo dua ne so enti dua bonya dia wo se ye didi agro kra enti mesre ye ni aye tie yamfanya futuo se duabo no enye we de eme ya ne se enye nkwada ne nko ana aku empanifo no so ka ho eke o nkwada asem de yamfanya asem nkwada asem de yamfanya asem nanka baaye nanka panini ne mpanifo no mienu no ahia nanka o madidi o mo nkomo no o matu o mo fo no o ma che nkwada ne nyina atena ase nanka o matu o mo fo mamu nko mu ya nuafo ye nyina ya betena fie ba akone de emfa ho se ye nka kasakro se ni se mpanifo yo mbetu nkwada ifui wo mo so de wo mo wagim na be ye den ena mante ho no matimi adwo mesre se bibi se ba mpanifo no de ya nyinyini enkwada ne de wo mo de wo de no munim hwe wo mo nsam wo mo keken we se mete ho ena obegina mikogina ne ho ena me kasa ena obisa me se me na okasa me hu ya na ena osori ye ena oba me so me twamu ko ba ye me nkasa ne ho da wo mo de nkwada asem si ya ena ombekeka na mo mpanimfo no so mo nyini na mo adwe mo bie no eye den ena mo so mo de mo kwaje mo si obi a me so me ya na odidi matem ena me na mo na odidi matem unye obi ahwe no nam na odidi watem se mantem ho amote ne de se mo de obi ahu obi a na odi natem onye ne hwe kura na odi watem na da bia odi matem ena da bia odi matem ya hwe ne se ewiase se wotena mantemo na ogidi mboni a enye wotena mantemo na so obegidi mboni a enye enti wo se ohweye eyasa utra enye ya be ma papa kra onye bi nwale o fize be ma bi oye yi bi oba mantemo ho se obebusa wase a ya beka se awura wei wonyenyenyenyenyenye utra enye yi a unya be ma pa enwale unya kumpa nwale di ono obeda de obenya bi o na enso so obi beka se afuna wei e na wo no mesre mantemo ayete ne ye nyidimpa entimetu we mu nyina fo we de sese be akowia ne se ye beko ye ko ye hwehwemu because awuraba fefe oyi a omotete ye obie ne ho aduani nya na me ebe ye me de wo mo me ensan empanifo nkwa de nya wo mo ankampe so wo mo de wo mo nyinyini na wo ma ye mfam so nkwara ne de nya wo mo ebe ye me ya fizo wo mo ye na nkwa so omtu wo mo fo na wo mo antu enti ye beko na ye kwa akoye hwehwemu no na ya hwe nia susade bo de ho be fa se be ya enkum obi fizo wo mu nyina obi anu a ekunu a ebeye yede akra me da ase menso me da ase eja kwa menso bebem na mame no nsuo kakra mra apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma genua wa bin abusua pomodin hia me yie esne bibia Enti me manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband.
Ye de wa Helper Plus husband. And the one so we Helper Plus wife. Na abano. Helper Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. And Helper Plus nina. A pin for about or more menufo. And kwada we ni fie du ye nunka ho. Our pharmacist na herba shop. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadi won bia chere me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We dia twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA aje adwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas B se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuanchem fa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. When the Ghana Telecom University no your opposite, Kumase, Woben Sofoline alignment, and not Tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket, Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food, about that Ora, bra, Debia. Sanopo, Evio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsuo. Efi kama wutimi, enti upesa o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga, ba akokra die. Enkofo yi se akwesi buoso. Ah, buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi, ono mo ane tu yo, emfi duduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono, obesiesie nso ama ukama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free se, owo mfidi kama wodi adwuma. Wo kumase ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, techiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojo da aban hey. Koho sisi we di oponko pedentem die je one number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Wofana se breakfast sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamoduma penti wamatre wamo nkwaba mu wamo anya branches maako enwotwe ena wamanya eye 3 mobilization centers ensoso aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na wamunyuma pa wamo eye no ebi enie wamugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wamo ye current account
savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yushish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato such a Dumas Royal Bank branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned Yabosi, I'm never telling you, na Kwamben, and Mefos, I'm a Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma, Omojo Marketia, a fat controller and accountant general. Such a Dumasi Royal Bank, many of your Musha and Hopa. Nemo which are Quanway. Omo headquarters no such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say, Omani Matadis Asafono and Edin Shanimu. Anglaga Onion Market no, Omo Ben, Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwano Soha. Post office no Echipe. Tafo, Omo Club 600, Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Ben, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Swamani Nursing Training College no, and Edi Enshe Enimu. Asante Mapo Municipal Edijai, Omo Ben Health Center. Chechere, Afijakwa Bre, Omo Ben Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682-737 and 050-1617-924. Such a Dumasu Royal Bank PLC. The bank with the vision. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni ma de pa no piao unime entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni how adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, and electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Samikan se krom hadie woni ade pa hene no se me mochira kwantem na me ho premi oh kumase hadie ade hyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa. Otec 1029 FM. Otec 1029 FM. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4, Yadamase. Yakoya, Yasamba. Aha, ye 102.9. Aha, eye, Otec. Asem Beba Dabi, Median was go so a wooty, and every ye, oh, hey, every ye, Eja Kwame, and so, Ewaha. Baka Shannon so. Said the fearsome 3 no eye enwomiensa ebenech heba enso ena ede aba se enwomiensa the fearsome 3 no eye hepa plus pavi plasmos na se enwomiensa no kre onipa da se ne awutie memese wo se wunya bi na se ononomo a eboa wonipadua na hoden mani gina brane ema wo ho ye den ema yade ntumi mfiri wawra ye kan onipa bre ewo ne widie mu ene yade be na ateso wodie yesuro konwodwe yade be na ateso wodie ye sikyire yade anamu jabroso waye kese abroso srade adore enti wote ho ana onipa bia ne baabi woso wodie ye typhoid ana watenka teko waye mre wompam ana infections na hawo yade a ejojo wa abrabo mu bia no dwene wonipadua na hoden ho kane maninyina brane na dure betumi aboa wo ama nipadua na gina brane eye hepa plus pavi and plasmos eye nuomiensa na se nuomiensa ni nyina ye wo bia nsuo ena ni nyina nso ye wo bia topaye emu bia wo banum bia no ebeboa ama nipadua na hode agina omiei wona wo siese wonyade o nonom fearsome 3 bi wate na moaw se be ya yade bi meto nhyɛ so be bia ye to no bia no se wura na okasa ope hepa plus pavi ene plasmosa ubenya bi frɛ ye numbers we so unti bibia se aye nkyerem eye 0542 77 8572 ena 059 13 67
0898. And then we are St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic. Yensu yenye. Na yadie ekwane a ye faso a ye san ye yadie no. Edanso. Oni adasani ye wonuro. Yes, ye wonuro. Ebibiduro yi. Ye treatment a ye debe ma kwane a ye be faso a ye be treat no. Ye wia ye de aduro tato ma wo. Yeah. So wo ba St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic ye miamiansem ene naimu. Onim se nipadua ya kwa yi a Nyankopon de bo ye nyina no. Ubehu ni nyina bia wo ye nsem ene ye nam. Yeah. Ena ba bia wo ye nsem nso wo ho a wo de won saka e wo akwa e corresponde. Yeah. Eno na St. Louisa fo ye hunim de no odoma nkoma de adom yen na ye de san yade endi sa oba St. Louisa eya ye nam Acupressure kwan so ye de ye nsamowere ne ye nsa ni miamia wo sebe ya ya ubia nipadua ne namu yade bia beti ahye nipadua ne so ubenyu ahoton tentem no we eye traditional practice ancient ache tete honka ne nane na nan medi dwuma wo eno na St. Louisa fo akwakofa bai ye de water therapy ye use ensuo ne physical properties a ukura no e dia san yade e ye onwanwa chese waba yaso ye ha ye nam acacia wood therapy olive application any deep tissue massage so onia ye bema wu nipadua ni mu yawo yade a wonam wo na ko amwanyu ahoto enti ene bema se wanya prostate enlargement a St. Louisa eba wate so you be a stroke nyodua yade bi na abo wahwe ho ana wo high ana low blood pressure wo de ani yesisi yade wo ye oba bema awo ho aye din ama wo ana sebe won so aye mre wompam to de bia na nipadua ne mu ya oya to de bi nso a na titriti ye na achew St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic na wunya baha ubenyu ahoto wo de fa ka ye eba tech Kayeba Tech na kasa obesi wo Tech Mazima yesi Mazima ho na ye filling station Goyal filling station bianim na abehu se Goyal filling station anim na kwan bi da ho ya ekwase ho saa kwan no ne kɔ affordable housing no fa saa kwan no so bre street obeba beto sharp curve bi a efie bi a yato fence wa afa ho na Ghana flag esim saa fie no wuram ho na ye St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic. So bankran ya la pass ne wo ye ni to bingo pharmacy di animhwe obata krade a pipe ano na Cough Hotel and Nurse ho ne wo for any enquiry a we here no your numbers ni 053 702 9464 and 054 624 2343 first ahoma we na ni St. Louisa fo nkasa sese ya ewie dia wonti ase bia na ye be chirichirim na ye de amawo ene ye fiada oniada sani se wo pe ba bia koda dwodwo ho eto de bia ye afiri fie koda bonten kakra na nya frɛ no ate ase na ba bia wo koda ohoma asem wo be soria te se de ye be somo te se wo hene ana ohema eye to be hotel to be hotel e wo Kumasi heya Jinyase ye ben Kumasi high school no ene wie wa wutie na wo pe ba bia kodwodwo ho eye from home to home ahati se fie na ha no ahobambo no ye very tight security no 24/7 ena hey wo pa na pie ba wa ha restaurant wa ha ye rooms no ye condition rooms normal room standard rooms so wa ha TV se bubom ye smart what ya say ena ubetumi e booki online oba ye somo te se ohene ana ohema to be hotel Jinyase a ye ben Kumasi high school onua bra sa wo ye hoho na afi no aba Kumasi ya na wo pe ba bi di uti ato a me kamfo to be hotel edemaw ye number e ye 0531 72 7417 ene bia wo padwuma frɛ yen na yen hwɛ ba bia ye tumi de wo hye beboa wo frɛ sa number we ni amwa wo ma wadwuma wate e ye 0244 374642 offer sa homa we ya to be hotel for your register na ye de wakasa na yaboa and asasu heba doctor Samoa sofo na yes adru we ye fani kubi heba pada we can see MMA monke kam ho na mompe kubi heba pada ni bi ma de oba di usika cha ya ese se wote ho
sebe o ya 2 minutes no oba ne kra say busa nti wawie hwe obre ha eto de bi a wo fro oba 19 no mfiu no on pese obeba no oba de yenhia mu a yedie na ye hwehwe be ma hu sane we se so oba ne ntu sane no now the American wo de 2 minutes pe no asore no oba na hu se wagene gene no enye mesrewo wo de men ko memini nuro bi nkototo nuro bi nkospray oba ma hu nkofa hawo me kanfo the natural remedy ene de amawo enu ni kubi herbal powder no na kubi herbal powder so de onya bia se nsuo de da sabi gum na kanum sepe wade nkakrakra ya be fro oba mamu wo de kubensuo bia sabi gum wo de kanum nanom sepe wade ya be fro oba mamu ana sa wo be kwa agoprama ne so no sabi gu anum na de wekeke wo be hutumi a ewa bibidrom kubi herbal powder ejetuato emema mo de ayese kontomre edi akaja enye mamo ema ne mpe mo de no sebe simamienu pe na oda ho ma no mpe ade na fon de nam so nti matwea na atwi kom no ema no mpe sa de no enti fa kubi herbal powder ne bi ne nhyemu kena na gina brane sebema bra Otec FM fi abeto kubi herbal powder ne bi oba tokoma kunu ate na ehehye ohuna wuntumi nka de ya wate ase uba misi herbal ne breze require wumromu a ubenya bi ho ofata drugstore wabu akwa Kofodia station ho ukwa abu akwa nso a station ho no Oasis Plaza ni mu stores na ye to mu wo ho no ubenya bi ho ba bi eto mu bi akwa no anya bi afre yen wo 0244 166 602 and 0243 505 775 eja kwa me nana asemi nana ma yanchi atifu bi o ma gibra mutie nyina enchi omia na titiri mu ncha asomasi e life pa ma menchi o pa nana wo se wo tu ka ma yeko fikesi ma yeko hia ohene wo se na edi nkomo bi me kan se no kre ensayo nipa ne mpedeka sa nipa nan ya omutie yi no kre wo ba bi obi apesa obeka enne ebre no nipa nan ya omutie yi no kre pa ho ai tan ko ka kire na ka asem ntwa ba obi ai na je se onka nti no kre san enka na na etifie no eni abusafo nyina na ti o wo ma hwie aduane for ye television na medidi na motinsa wo am beba na wo amme ansa na mam ko beba ye aduane ma wadi no na wo amme dada empotemu ani ete wo twapia ase wo akora bi ni e friend ko kwa bebrese ba this time minim ba bi abebrese nam na no ye somakro enti me na amapoku ya hwie aduane na ye beto nsa adidi no sa abra na bi ayi twa bode ahahan na ye de ase ho na ebi abomu na yatwi wayo ani mu no ye de abesu ahwie nwu aguso na yaka kire mi nua kwadu o mama de odi machi o ye droba ni sesi ko fre kwaku abebrese bra eto da bi ayi tumi wo aduane ye sha so na na be ya se ko abebrese medi bi una na obodua wa modua na mo dos mo so say invite another person because say o medi bi wa modua da na na ekuma bi e na ye bobo nua no so bi fa so wu a de na wanya wonim coaching e na e wo mutemu akora we obetu we ofio we obetu no ofio nti o mae no ana o bae na woni we kasa de bi ho wa abakora na woni nye fine nti ba ne sen na se ntokwa ba abedamuntem ena mpanimfo no so mo mu na nkasa bi o mbetena se aka o mo nka obi a sim na sepo o mpa me boa o misa obi a wode yonko hu na sepo nti yɛmfa ne sisi yi sɛ ɛgya to obi dam na sɛ wuni hɔ a wuni ne wie ne kono hɔ ne baba dunja no sɛ wasi noma hata ofie na nsu agyem papa na yɛtɔ o baba na nsu abo no yoma no ɛnam sɛ koro yɛ ne ɔmo ntem ɛma o obi aso kitaba nti sɛ maame ba ko ni hɔ wo sɛ Mary oni hɔ no obi na fra bɛhwɛ o na ɔmo ku ba no nti e ba ne sɛn mo no so bia o eba ne sen ani breben yanka hu se obi fa nsa so wu a ye bebo di he ye bebo je abata hu ye bo di tumra enye sa so le bo di se mra so a enye eba se na so masi awu so masi ne bo ni dua de na ya so masi o want se we ne bo ni dua na fe odi ni ko da bia me kama se abo bi o dwa so o mpene nam ba ye bo ni di se obi se number ni o me se abo we na so na wo suni bi na wo so abo ni suni bi
ekoro ye ni omu ntam kura nti wonya na fa ba abo no sa na obi aka che no bo ofumwa oto fidie mu a ye ni bibi he oto fidie mu a manfa nchene kura dia akwa ikese no kura dia wose ni maame se ko hye tra bra part 2 ani ntia maame wo fo kasa se mi jina na se msu kwampo na aka wo se wo di mango e na wo to na nkora na eku obata ne na ese ga oye pata o se ma mienu na eku ndi omonko ntia o kasa na ba kukum ba ku wi a o dey nanka hukum e na ka ba ko so ni biemu a mimi obi a nye ntokoko na no wo ko opia ne keke na koto fom kum wawu wo kuni pa o afi o de woni aban na ka abaya kama we na ka abaya be chine abanka ba gunu sa je na maame obeye we kama ya otu se o sala okwa adwuma o kasa na ya meja wasi na me kwa adwuma o nti se we kum na okun we ya na abanka ba gunu we sa obeda kwa adwuma no kure kabi wo ho ai sa muka mabodua me modua woni dua baro wo mebere o na ya woni se dua ne kura dua body si wo wo dia bufo kutwa gua wo bodua udi bi ebenyawo otwa no otwa dua ni se obi akofo na dia resi no abufo ba na de sika kenkenken otwa udi bia obi adua ni si wo de abufu ahia na bedidi nti wo bedidi o ko tun su a se bi dware ya se mu ya fa tira na so se de mpanifo abaminu menim se kakra e bedi ho okay aja me da say engine room let me task you me de asem wei ya maami a confirm se oka se ewure ye dinatem nti otu nsu a onse bi nware no afia sapon wa boge we dua me de menim de wo dwumadie yi a madie yi mu hwe bibi anka papa enye grede enti ye bibi ne free baabi ba be kaaye sa akwada ba ye ne ba blessing obo odua na wa modua de papa CDK ne mbo odi ka asem o se wa wo ka wasem no wadwene ye dawtrim eno ne utemu afo enti se nokre ana enye nokre ehwehwemu ne bedadie enti ono ne de menka but maame no de enti na mka kire se I put it to her se wabodua enti osi omodua engine room task ene ye Friday enfrinde enkosi bnada fix a date monko ye san hwehwemu no na duabo wo mu a de sese bono e mane dane ne nyonko dua no onane se ye koka na se ye hu se duabo wo mu na still di obegina so se still duabo nim no di obetumi nane ngu ne nyonko so na ye nhwe se ne ye beko ayesa ko ye atiefo na na obegina ha be cancer mfon kwase asemu sabe me manim ayen cancer mfon enkan kwase asemu mfa ye hu ni o wo konfante wa ba be fa obi de hye ene oba na wo mamu mienu wan kwanko pe snap kwota kora mfa ma abusuafo na wo konfante sabe watete oba mo oba ka kire so wontumi no ntra bio wakwa ha ne dan sade wo ma no akwa tenam wo se wako hu ze gen akwa fampna ntia ne yete sade a mi nya no broken heart ya chew ma sori a wo kwotena gen no empumachi kosu kosu ko ro panyini te se wo ko ro ho ko baba ya ni dua no wasan baba gina be cancer mfo e de akire ye se eduabo no se medane a on feska ni bi mradam be ma twa ye ni ye ba obete se mfantimam obi bu se be mfante hini panyini bi animtia ebe yewda mekiro sa santimam ganso se be yentena ho e ma obi mfa se be yewura anim entwitwi fom enti mundi sa adwuma no ene enkosi ebnada sa case we o the whole report ebebretiefo adofo Dr. Dawood Abedu mama mene nenkasa bra say nana ye nchi ahwefo ne atiefo nyina e mo bia kwa banso baabi a wutie bia no Dr. Dawood Echiao mesro de o ka kire o ne se wunya ma ya akra baabi obi atie bia no se nipa ne nyama Dawood ba hospital on the high on ye pese nipa na ba no abehunu de yekoso obi din wa so kwa na hu because ye ba ya na da bia ye kan obi wa ogi chimpa ya maame bia enura ne 2 weeks na obae na maame ne bae na ohwede we ayare na ye na wo so wa chimpa kra obi do ka kire doctor say doctor sika bia obeje me bia no me wo sika hyempasim me mama me sika na nso de makokwa me ho nto me nti no de obeka se obeje no metua mu bi
na mehunu de yakɔ akra me de aka naba wow saa na maame ne ye no enra ne 2 weeks maame ne bae obae no de doctor ka say wo gye no no wasan de sika ni bi aka balance na e kan ye no ho akra wo say doctor my team hospitals ahodo na me nim say baby ben me say wow ofri adwo so besia say na bae wo say doctor say wo he ya na me tia brese enti da bia ye ba ye de kan say se nipa ne nyama da wo de ba hospital ommomode so ono emu beba no abehunu de yekoso esan say adanse yekoso e wo ho edwo so krapa metro fm wa na ye wo mesraw akra na ye hwe nem yare na nem yare no gumu bebre STI na ba ko a edi nipa nya enipa bebre dwen say saa yade ne ba ye ho a ye dwen say yade wofro esan say broni friend a great imitator metre syphilis obi a wo ti Otec 1029Fm bia no say wakọ hospital ama doctor ka kire ne say wanya syphilis anaso onu emu ehunu say wanya syphilis akra mane ntena so nkasa masayade na mane kọ yade ne di nipanya ya wo consulting na akra the syphilis ye nipadua no syphilis so obi a ohwe ne yi obi anya syphilis a mane nkasa manum adure bi ekọ bare o mu ana ba doctor kwa ana ba there is this man oba ya o se be say 18 years ni mfie du nwotwe eno nya yare no no de na dream kura free so akra yare ne timi adamage ni sisi na ma ne ti kase no papa no so ni mu keke kura no otenyem ya na de esan ye no kura ne say amasebe ne be ma na dwodwo na sisi mu na wo tiemu yi na o mense areho because syphilis ni be ni pedua ni mu na e betena system ni mu a akora se wanya dura no hye a ebe damage cells ni bebre na bebre na no primary stage na ya na ye hunu se bi a yenya yare ni bi esa se a primary stage no ye den san bi na sisi wo be ma na wo ba no so ensan ne ye kokoko nipa ni hunu ensan se ne ba ne su good se be ma na tena no okay na esisi wo ensan no enye hene enti oba fa no normal eno se wo treat you when treat you e wo mu enu emu beko okay na edru secondary stage na esan ba bio a enfansan ne mabio ida se odwonso ana oba mani mu kekaw ana oba emu kekaw ana emu essesew oba na se be ma ana se obi wo kwa agya na wi a odwonso hu se nsufita bi firi ne be mani mu ba ano ba te se wo no oba da wi bi a ahosane yansuo bi ana juice ne ba good ohunu sa de no okay so oba na se be ma onhwe ni yi ano ne ma ni use panty lana no good o si nsuo bi gume e ba sa itimi si wa wo ho kwan etimi ma honi be ma hie mu a wote yaw eda asese oba wote no wate nka timi yira syphilis etena oba ho che a oni atenka dabi bacteria na very deadly akra enye se bi a wokọ agya nan so nkwa ebi a etimi ma wodun so wi a wo hu sa nsuo no efri wo ba mu ana wo ba mu etiyefo nhye no nso afa etimi ma waposo wote yaw waposo no tito de bi a ye twi nneoma bi no syphilis ni tumi yesa etumi yesa wow ye ntu hu ana mo hwe wote se waposo ne wuntiri mu etwetwe edu ba bi etimi matipai uti etimi dwawa nti Dawood Aba hospital enye se wo beduru ye a wo complain doctor bibi say na eham ne yamo waduru SSA ye do mu asuko okay akra doctor number na ye 0244 88 64 37 0244 88 64 37 etimi mauti etimi dwaw pa syphilis etra so cha a severe headache wow aside that no etimi mo ba na se be ma wunwi etutu utremi hair loss ayehu e ma ni bebre o bible wo si nku ami yusu mesro mi nua ba hwe ni yi check Emano etisi a we madu gyina nkyɛn a emu be se 7 e wo menstrual disorder menstrual pains se syphilis bacteria ne tran so cha lady bi obaye akra ye check ye na utumu se emu ne di mojanim na ga ne se wonya ne menses anana che se acha 3 days ne so temeti hu na wo beka se wa yare be se 1 month wo se pains of famu no e yawo
na yase wina ne menses no kra nhyɛ da mayi sa syphilis etra oba so cha how ba ko e de bro no ema utrinwi na tutu anase obema no obehu bema bi asese bi obi wanom nsa cha ebi ana nipa no kra won pensa etimi ma ote wa wo so timete for one now for because etimi ma anemia wo moja timere syphilis bacteria na tena so cha very dangerous syphilis timi ma utimi jonso ntentem obeka se bi a diabetes anase ya refrable prostrate Mr. Obra Dawood Eba Hospital near here. Okay. It's me ma osisi eya o ya. Sisi ade syphilis kroya. Syphilis kroya. Oba num sisi ade no sakra enko. Areho. Na mema na famu mpo na areho say e ma oba ma no fon a obo say oba ma no fon na e fon. Onko ka so anso na oba ma na e fon. Ade no fon na e fon. Na e sa twikom. Yes. Very dangerous. As for one when no entry here. It's me Jojo Bema. Cra. Oboswe mo. Cra. What a wow. Premature ejaculation and mema baby was a doctor. Me the boss na masane. E Johnso a doctor no an oba ne be ya. En sorry. Syphilis koso saade no. Etimi koso saade no. Otumi bo ebia 1 round. Good. Na ebia be 2-3 minutes na ba. Aba. Owie enu ano no. En sorry bio. Hey, yeah. Akra timi mansa bi ti gu udwawi a obo so won keka wa nansa bi betimi gu obo so sei obaka se bi a pimples mesre ohweni ye ensa no betimi asisi wo katrema so ana wo katrema nase ana wa no ho ana wo nsam ensa no ye kokoko obaka se bi a koku na piepie akra syphilis ye yare a o ma ye mfa ni agro ama mesrum. Yes. Obetie no syphilis ananem yare a ana sa ne omeya waboboso yi wagunu bia oma ne na mo ne tomra he emra adweso krapa. Okay. Abrosan akane na metro FM mu na wa ne ye wo ye adwuma joda kwese memenda. Okay. Akora ma bebre ne mema tena ye pawo bara wo ne ma etimi ma wodie no mu hwane syphilis ko ya enti wo ne be ma hia mu a obetima fa afuro ba wo hu de be 2 months 3 months na de na se wanya miscarriage nti ma enya miscarriages bebre no dodo na free syphilis. Yes e fa be free syphilis nti so your oba na unya miscarriages amana mo na bra enti na esi amana ba wono se doctor apahu because ye num de ye sure mema no so a wono mema da from team onom say apejo okani bia oba na ne nansa ohweni mfie na ba 75 years na one doctor di nko se doctor ma jiwe di ewu na me nya bibiduro ni enso me ba wa ma de na peja ayede enso me yire frim okay na doctor na the ra we wake me up baby oluma be fa chire o be fa chire o se doctor sisi ade metimu se nyame adom me gira me nine so akra mema bebre hu odwojo esan syphilis ehu bema bi wo ho a ne bema no ade na ekuro no atototo ho ne bema ho nyina atimi yekuro esan syphilis edru baby latent and tertiary stage no say one treat syphilis na etimi damage wo hearing waso esi waso ayeka etimi mu ani fra wani syphilis. Yes. Enti obi wo ho a osebehwe ade a na aye bleh wo mu ana ekoyo mu ana aba akora wontu mu ana montem etimi mu adwen ehwoka edru tertiary ne latent stage na nipa bebre wo se kakra na me refi ade enso first no nte sa e wom se pressure wo system ni mu but a refre bi wo anya normal akora a refre bi wo nya normal lady bi oba wo se obi a wa hohoro ne mamu wi a ode sapo akogu eyi no wo kwa adwuma akora okoyi henkia no akoyi sapo akora de enko e de sansem ni wanhwe ne ye ya de ya syphilis mi mu adwen ho ka etimi dwudwu ni pefru sisi kosi ne nase enye stroke dabi syphilis. Yes. Enti se sa nneoma ya wo boboso yi de wo kikan yes ma hunu bi emwa be na mbutimi de abo akra no ane se nipa no be faka no wa ba kumase osi kumase on fa edwoso ka ye kwadwoso yes ubenya bi wadum ubenya bi roman hair last year ho so for lie ho nyina ubenya bi ana ba bi nipa ni tie bi on fa edwoso ka ofro edwoso ka na won kan kire mate ana drivers obesi wo krapa Metro FM ehwa na ye wo ye adwuma joda kosi memenda anopa no nso na doctor satena se
enti baby a obi etie bia no hunu saa nsunsanso e ontu ana momra etimi ka o prostrate bema etimi fete odwunso twa ama obi dwunso obetima akra ne ma syphilis is very dangerous. Mama number ni bio. Doctor numbers ni me 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 68 17 another 17 0201 68 17 akra ni yare nko na yenhwe enti se amobi yade so a mane nka say yensa diabetes pressure yefri yade ulcer ni nyina otu ana momra e da se yankopon hira mo amen. Therefore enti traditional Dr. Dawood na Shadrach ena yene no abo enkomono na akwada ba ye odi de Gifty Kumsen ene wanya afeko e de aka onfie ho akwada Gifty ene o ma me se Nyankopon hira wate odo pa ene ye wawudai Nyankopon mi wadwenem na o ma wo mpaye pa wo bosa akwada bia emrem. Happy birthday to you Gifty Kumsen. Awiai yabeda Sechedumase Community Bank PLC enso ase bank iba ye 46 years and still counting. Enti se wo pesika korabia papa eni na diduma account bia peso bia investment bia peso ye bia ye fixed deposit say interest rate ne ye kama adwuma wura o peso bia corporate current account abibie fa workers ni nyina hye yase money transfer bia peso ye bia no be ye wa ha ena woni edi dwanso a se bia susu account wa hanom ne ade ye ball besia wo ye kuani ye be ball besia ye ma group loans ye ma besia me de ye yie ade a bank ye bia Sechedumase Community Bank PLC ye bi hwehwe ye kira kwan wo ba Sechedumase a ye branch ne be ewudwem ho adwira ye be GPLT for da no kwa abere Kenya ase ye wabrosan se ho anwonaga ye wo je ne dwom abo ye post office na chi tafo ye be club 600 adum your boss FM chiri ho ena Mochi Zongo second station ubehu ye your number ne ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 ewie matuka heba mixture se droi dodo na abone nsamrane antennas ye dro we na se wunya bi na se wo bobo a ebua wo nipadua na hoden ene hwan na etiem ya ne de ye pressure hwan na etiem ya ne na asetatai hwan na etiem ya ne numu ato a wontumi ne di wo ani ho hawo utia ye wo ya no eno na akofa sa ha bebrebe di abre wo stroke aka wo ato ho ana wa ye mre wo mpam se wa ompam ahoden atekwa no matuka herbal mixture antenes ye duro no na mwa baby etu no bi akwa abenya bi frey for further information 0243 420005 and 0554 363424 Ewradi fie heba center ya Dr. Mankwa ne da no oba kronumbo sie Red Park aha na be huyen omiada sani awutie mi akwanya no aba ma one enemu yade a etete wo anase etiyade bi edawso emoja broso etwere yade stroke yade a etete wo de wo na onimu tutu anamo nabra kronumbo sie Red Park Ewradi fie heba center na Dr. Mankwa amfa ne drum kan ubenyu hoto Fred Dr. Mankwa ewo 0241 09 3915 and 0549 20 6633 grow fine herbal tonic no and then the ointment ni nso odwa so onuada sani awutie mi epebinom grow fine no so nas no onsaye otititi dura nadwo a untumi na obesore no aye mmere se wo ye oba wo nsabuo munye adure wonom a eboni padua ne ho ban kire se koko ewombi entintina se nyare ansa nonum grow fine herbal tonic ebema all the necessary vitamins ameni padua ne gina brane ne ointment ne de oba bi ye oya no miemfa ntwetwe
na beboa wo baby eto mu bia bi na bi frɛ yɛn wɔ 0244 596532 ɛna wie ya Bolivia fo nuo no ɛyɛ ahoɔdenura vitamins ni minerals aduonu mmiɛnsa wom amino acids omega 3 inulin selenium energy protein fiber hyemuma yɛsɛ bɛkyerɛ ɔyade mu kyerɛ yɛn wɔ sofoline alignment yɛne multi home di hwɛ ne mu na yɛma wo aduane adura ubɛdi a ɛbɛgye wo nkwa frɛ yɛn wɔ 0246 0150 adɔfoɔ ne adehyɛ mapɔn ɛna wie ɛyɛ fiada yɛnka nkyerɛ Awurade Nyankopɔn sɛ ɔntea ne otu yɛn so sa no na yɛabrabɔ ɛnyɛ kom makraw dwabrɛ mu to aso